ya na bustu wei no nemu manfa so mra so okay timne ne kan no so ti ase so hwiehwiegu ne so hwiehwiegu nti ka che obi ya fan say ka che obi meboa ene yodo so mu ne se so agya ache ne shewo se wagya ache se ko different level I was in fear me no bi ya because they are not koye no de bia odo so mu ne so mum ye so amanfo nti me nya kura sa ti ka che obi se wo tie mi a obi ntage ne mame say ye hwe nanim kuku anso na okra me say ochanya me yadom a oba jollof ne akoko okay e de abre yen Asem Mpe Nipa fo kuku ane kan ye mfoni to so kuku ane kan ti na mfoni to so me na me nwa ba mfoni to so na mu ye ne de open nipa o mutime we nampa me nwa ba me ofase kuku a o ye best ye cha ne maame so se ne maame na ya wonai dabi da ne maame kuku maame fa Asem Mpe Nipa ni agro akozu anso de wan ya dada me kuzo so moa ti na se ye na ofosue abroatia yale ano yale eye kwa ni yo menno mantu mi yale ni mo asam ka se menye doctor ntin abi na me fe nani ase ya hoya na me mia ne se moja bi ama iti honso mu mi hwe ne yempe doctor bi ne on fi ni mi hwe be oba fi ni so on fi ni yefum mi hwe ade na bibia betimasi ene da hono doso ano kai bi chairman na no na yale we there in fact ni nyini sha e wo kwa biso ti vozo da bi o da na wo sre no ma bi o vozo yan hwe ni yo ye nwa ba ne ne adwuma 1 2 no enti ya na kwasi Sompa ase na nse wo fie ko Sompa fie nti ye mompa ye ne hwe se ba ne se wo de da watu zoom ne se e ko yi akola ya na ye yi akola na ye na me ko sini ama so safu jafi okay alo asafu jafi so chia alo asafu jafi ai me chia ne pa sini ama na o ye ni pasa me am lawyer senior lawyer sa chamber ho na lawyer nana kwasi sapon wono sa asmen konkoto no da ba ko bi na na meto no ho na lawyer nana kwasi sapon nkantete fie no wa na wo ye me lawyer bi so ye fa no Deborah wo ye adwuma se sa jana ho fe lawyers de no mo fe lawyers ni na sesefo na yifo je o cha be ko adwuma yefo aya na mo nta enimu nhye nkran na o cha ye be ko na ebusebusem ebu adwuma bu awo ya migration for ya hu omo yo vozo jai ko fa sama office bu adwuma bu awo kwa wontimi nyi wani da wo beka sha header select man na akoguo enemi hu lawyer ni ba bu ni amai chamber ho ne wo sane nana mani bo me prepare fozo edu me bi wa ye nkanfo nyame abode ye nyame wa ye bi o wa ye bi no wa hankofo bi so the nation sank bi abako the producer na mo hwe ni o fucking man dia kokosechi na se no ye se o ye mo bo fi no boa sa ase ye na ne ye hye ni kwan ni timi ye doso kwa hwe mu hu ade ba ku mi wan ha da achen ko du ele be bre mo tura no o fucking man Radin show ni pe ano ni obi ake asama me ka ni pe so di matemo aja se de me ke ganji so wo ye aja se ajo so wo ye me so to mpa wa e chiare ba na ma ko so to ha se ni radio do so pe wa se ba no lo so ya chialo e me ka sa wa suna no ni o ye na so ni na na tra be se ku so kwa shamanka anga ba jama se pe okay obozi o ya de o de na che ketremada bojemboje de afurusane a e de nhirane ani de mani dini na afi nso si akoles ni nyina nso ye de awrade asemo ma brabo so mo won kwana ibebi atom betimi aba ye fa konya wi so ka chiro bia o pese obo na dwaton de ho da huru se Sompa Asem Mpe Nipa de odi beduru ha seti bia no sebe awrade beduma bo wa ma e wodwaton de na kototi ama ene ma koye di amount no ontumirika no mara na free na si e kono de line be dozo advert ne bedozo ntuba obishima obebre kakra kisamiri no a no be baby ahye ne yede wadi ho amaniema akotote di ama edia se wo joso tompa bo aye chia no nya chia go so ma hene na akwasi bosompra ene ko video bubo ne wakasi dua wate me hu no social media bo ne wakasi nyina dua die no maye wose wa be wie ne wie awrade mfo nhyire nyina me kane de ho ko hes kane bankura ni kunu dodo grani bi kunu kota no ko awrade kota ko anwea no so ko pa keka si ba bi obekọ na ayira so mo hwe ne yama ne dose won kai do tim ko ba bi na excavator say na esi obe yi wani abe 2 years obekọ ne nsi obi
and say on be fair be fa kwan bi so anam say ebu ya da afu ku twale wo moje na de ba asundie odi bo yes into mama Asem ekura ka full topic enipa ya bofu na wo de anointing wo because papa no ba bia wadura blabo ni say de ya ebi be fa no kon wa wo hu na wo de akoma pa na wo ye aduma be fa kwan bone so awia no no unhire nyina urade nyenka ne de no nkonko nanim chadwa na boy and you betuma awia ko maza mama fo bo se mutum na nka de ba ko na ka ba ye aduma pa amanti wo ye aduma ba bia wo gina ya kwanche ne de ma na nyo no na fitin ya no ko fa no nto ye me am senior contractor Kofi Job na what you are pro no but ne second you abo mfa nyame ame moy ma ho nte because say wo hwa papa Ghana kwai no isi ye chem miensa wo ye mienu usese Kofi so bre ekwan no wo yi firi wo so machine na dos so pese adwuma bi akwek no aye na se mfidia ye de ye adwuma na mo se mo be wie a ultimi sha na ne aka na to so 100 da bi o Ghana wa se ya ne be ko no ultimi sha bi 900 ultimi sha bi 1000 ani aka de to so no na ani aka 1000 ha e bi yira be de ehunu bi e fampo enti no wabodu ya na wotwi ya chese social media no so aya akono pa onde wase nyame semunti no o baby o de fa anko na nanom side ti ne so mfa nyame na mfa na nanom mfra na eni amanti apomfa ofuzu ye nkwa futu sane ye ba okay ena ya futu sem no yen kan kire wo dede bi se ewiase abrabo no mibusa wo se wo ankasa wo signboard eni sei empempi signboard wa ya na egugu ye soto anim signboard empempi no ya na egugu ye ka achi ene animu no eduru ba bia etufu pa ene me quartek na me ba no na me hu ka bia chinchuro ye na me hwe ye no na sede wasi atworo ka na chinchuro na ye makono wo saa Anunti nanampadu bo nwumbi ose ka dada na chinchuro yenko emuno so achinchuro yenko anunti na mebusa ose obi ani wa wiase woni ne sandboard obi kurasi de nyame di bibesi bia mapne so ade bete bia no komu a wokase de nyame besi bia wapne so obi atwo ne ka achi awo batampa sana dan bi ozo so a ya tro animu awo ye anuti awo batampa ne awo ye me busa se ade benti na saafo no mo tro mo aka anim anase won fie anim se awo batampa anase awo ye anuti na me busa obi se ne sa o ankasa wo sandboard ene sei ne mpo ka chinchro ye ne sei o store anim entro ye ne sei Adia bay ene ma wo ka na wo tru akire saa ene animu saa na wo soto no dia bay ene baya e ma wo tru animu ana akire saa obi kurasi nyame ntua aka ne sandboard eno no na papa bi wo mi kroma santemampon ye friend ajapa nyame fa ne kransie yi wanya ne ba bi ko na uduru ni fie wa ne sandboard no emu odu se metumi aka de na so no atiefo mfancheme o se ni fie ho no asedi osi atwero ye no o se do osi kwakuso osi twero no no sana mpese mekano onya bone na kwan enti no ho no wa twero ho se bia ku se benya ado twe dem kwanta sana ne sandboard no o no se ye di sa so kwa of my hwa mo bo nya etiamu sa se wono ankasa ne sandboard no de na ma no twere ne sa ono so ne sandboard eno no o mantini o so say anunti me kancho dede bi se kwaku makaba ko ye mfami kotu amanie o moteri em kan o twere ne sa ne hono se ne nkwanta anu wa twere no kuma se fo je medi kwaku memu anoti enemi busa o se wankasa o sandboard no say botaye bay enema wo twero ye o ka chinchro ye ene sen na senti a wo twero wo fie nanim awo ba tampa anase awo ye no ene na mibuso dede bi se so sandboard no say na de bay enema wo twero no sa ene futusem a ye befa afri sa de wemu eno no omrasamoa Ovosho bema eja adofo ni ahwefo nyina senior college omo frefre ni ade say ya na
enketo na boa kese no omo mpese omo sina college bebre ntimi nyem amutimi ngurem o amanfa biti omo hwe amfa biti ana ne bi fa pese ofa back door kwa enview of also soundboard ne sen we are say do maybe me de make kase atete na animu no ya cho no ne nya hwani do maybe our brabo ankasa no ye hweso obi hweso no de ayedai o de abone bra so soundboard ne sen no ejina ho manipa waba situation awom nye fie nko baby awo bia se wo soundboard e wo fie no ese no na lead you say to adwuma mu baby awo ko bia ofoso nipa bi oba kromu a ana otukwa na oba kromu e boda wuro obi anfa na ade nto ye nipa ba ko pe so otukwa na oba kromu ope ohene me boda wuro obi anfa na ade nto ye na nipa so mesi aba na monkamu wane ngubuom obi signboard no na mpese busa se nipa da se na wutie me eye ma se o signboard sa na ese se ye no ofosu ye wakasa bi ono kwa no wabai obaji amanfu okun no owura ofosu ye signboard bi ho wei won masika so wo kwa afuo misu medi ni ntetentete okowia obi signboard no na mpese busa se wa wutie me wo hwe me eye se ye de signboard no ma ofosu obi signboard adawa masabe ne ma owo mo nya kromfo nenso o papa eno maami suban wo munti no ama ebia sign kwada no obi signboard no ofosu papa bi katacho be Matias no ka sa asemi wo se chese papa yi unse first na fuom omutu bayira no ma akuri so akata so bebre na obakoda bia no na bayira obi ayibi no already one ne bofu pam na nipa so ntimi fa en kosha ne se akwasimi na me enso wo pai one ne pai no na dako enso omu frefu mu na nsuo kese bi gem na omu kopa akura bi ase ehye ete papa na ne bayira no omu nyina gina no woka na de owiawia bayira ntisi nsuo mi so onde woko se wa fa kwati kwan to fa kwati kwan na nipa na ne bayira se enfo nsuo ye to ye ja kwa akura si media woni mi se mensan kwa afuo mu me bayira medi ne nte afo mu kwa omu didi ne nta vosu omo ye adu afuo mu no no ma won se ne enan bobo wo sekai akwa ne na bobo we man kan kyerem man kan kyerem sa kwa nsuo itoi ya wati asim so kofuo wi bayira no ofosu afedi entitenti to mu du ya papa ina lodu bayira ma eja gwagro ha de o hwe o manim so ye we de mwacheme fe wajiatum fusu bi signboard ne sei akoda jantitentite ne nya upesu mu gina dodo akoda de bia de ugina sum ofosu me se yapon anadwo bre sei ya na wo kwa be bia de asuko no ma bi etepa yire no yesra o signboard ne sei jagud lagazi awa bushiyam awa brono a wote so na daache bia wonni ho a nipa wo ho so ahwe wo so asuan se nipa so masi wo ho a ofoso ye volunteer ana wa waje ho ato se wo ye volunteer tu wo nwen brono de bia obi so ye bu ani se wo volunteer na we no wa na ye de wo sole afa gang emi ebu ani ye hu etu signboard ne say jedin papa ofoso edin papa de hu hia ma wa bra bonya kama na bi nsa wa busua akwebu okosukwa na yesre no papa na yesi o papa peman jamanson okay vozo signboard papa de uja signboard papa eboa emeda hot say crazy so forma etrenko ama busua no nana ni nyina beto betwa so aba di papa de ye o signboard man nya papa okay enoti ene yebuso obi se o signboard ene se wo ka chinchuro ene se na sentia wankasa uja sa signboard no eno ena ye ka ho asem de ne sisanka ofozo be me brade nhyira oni pa bi otie nyamo fa se minua ba ma de nyina akua o America ne homfa no awrade ensa ne yade ma me na me bra ko akune kodwoba afo nso awrade nyom sa ma me ni ta wote hedumadi yeshira na kosa ofozo edi ama entwere ya na ededa ade bia so no wo botaye ndi ede to so
obi bi adwuma opedin bi de ama adwuma obi toka opedin bi de agu animu obi sifia opedin bi de agu animu eye because edin de Bible mu kura no ye wo ni antu din a na ese wo nso so no asem edi wachi edin tuo ewo nsunsanso edin tuo ewo mfaso de mu onipa edin ya ade bia break ndi edin de eye sa ade bia de din to so na me ba che me busa se edin na yede to ye kaa ne so no eye yen ese fata kaa no ama se eye wo ho ahindi ne to sa edin no mentena se mu obi mfa wudi iya mu ento na ade bidini ekoba ne sa ewo nsunsanso mo abrabo obi atokna ma wo fie eye ne tenant nti ena wato sa akna ma because ma me ni tifie wo nyesei edu obi kra medin dia kamani because ma me na di nipa ni ana ne de ato no eto no ana de ani die kotokna sa akamani obi atudini awoye ono so hunu ne maame abantan ye papa bi aka ne wontan se misifie a edu osifie awoye ne daso obatan bi so adome ne maama akora ne timi sifie ne maame te ase enso atwe ne mu menkoma busua maame ne wuyo wote ase bat ne ba ne frefie no menkoma busua nti o maame ne wura fie no bi no oto na ni hwedini na ne bono na hante na adwene but obi nso maame te ase atudi awoye house ifie bia na me namfofo bi firi mu mikro mbedi ako uduru corona bonte ifie ni siwo kakraka na obata na ochichiri fie ni yiye se urum se wom ko be 14 na aya brante na oba school wona afura kura ase na ba na aya deyefo a ma me tim adan dem na dia ko school awie no ato aso ko abrabo so na ne mane nyinyini ye na omo ye so omo siesie fie no mbiya no mtwe ni mu awoye maame ni gini pentu sifri station a onya obusuan ni ba so wura awoye house ko chia maame abro na okura ne poma no ohunu a o chen ne ba bi esie na hwan ni o na ni hunu ade o hwan ni o so bi ye ma hunu ni pa ko nya boagye ni ina so wadwane ya na no agboche ba bi sa betom onya o maame na wo kra me bi busa se obi din aya na egu ne ka anim no chairman tu nyi ni se undia ona bi atoka ama akura no ka nya ne de obo no akotu dini edi eda ne mu pimo na egudia because time do so de ne kakra be mana konya wo na de be fa so no ndi edi na egu no watum zi ye kan che wo na wo de ka ya atua na egu ka na nim ona be hunu se ne ka na ye be pake wo de ka atua no na heda ne na adwene ni tibua edi nanso wo gema ho nyeye because untimi nyi ntum sa na wote yes ra ka che onipa bi a wotie ye se memma obi din a woto enya akutia mfa mawo memma obi din a woto enya no me mfa mawo memma obi din a woto enya ohawo mfa mawo otifie bim uhu yanso obi akoto kraman osi abobonua na ewuo oti kraman ni di eso wo fie wa wote ne de akire okosu anyira akire ne nchine obi ansa bi akire ni nsuo so ante baabi akpan entifie ofo no hwe anom koto kraman abonua na ewuo abonia na wo oto abonze fa wo nsunu mu ehyew eyesu a wada na di ehu dini ena obi de ma na yemoa ana ne fi ya ye ka tro nyansa mere ni santi no me pa tro hwese obi din a wo to no enya wo akutia na emu me be ye ne munyamhye de amawo okay enunti ene wan kasa no sandboard ene sei o ka chinchureye ufie hu antwure ene sei na oso to no auto din no dear binti ene mano ebasa 0551931931 0551931931 0548931931 hello yey Menko media Netonka na Princengo Mr. Enoch aka Nana One Bakopte wabo be my di na obodo baba ye me somebody edit me somebody some Paibon Tuaka that be one say yo nipa bi aho kire na o ba bi ofa onyamwa o nipa bi awo nipa bi wona kwai ma se na ho kire na okọ ne nchen e bi yam wo se ska form na se adwenkyere fam nanso obi timi ho kire na akọ bi akọ discuss me de ba ma bi adwoada ana me na wa sedda e we se ska no ho tamo so a anumere sori ne yenya mfre no kra no pada na ono kwa lead prayers okwa go dim pai boy ni no okọ no wa go dim pai boy ni wa sori ye wa ade ne pai boy ye ni won ya ade ne wa kasa sa ye ndi sa wo de ka emfa nyankopon ma fa ye pai boy sam ne fa sensem
oya adwuma na peskara ko tie because mpaebɔ ankasa no ntuaka nti mpaga wo bobere no empa ho no ka wo de me de miska no meje nti so do di ka ja so di nyame so makatakata wani no because mpaebɔ wo enye den ntuaka hello Good evening. Majo so katache baby afrefre udin. Me si atumeja. Pani yenti o. Me so me signboard amatro ne say hello. Me ti o pa. Hello? Yes, let me Kwame. Okay. Me so me signboard amatro ne say to ka enipa ho nsem. Na obia semunye. No, okay. Hello. Baby afrefre udin. Ma wonen so kakra ma me wada roma. Pacho FM Ya fra Osei. Calling. O manya hinku. Yenti o. Mi chiao falu na bisu. But on Sompa mu program idea that she Asem Mpe Nipa and young country cultural crowd in me. We after the Nipa de Hui Asem and Namliba Biaco, but 1 year and a 10 and warfare kind of thing of the doubts were all my technique when I was young. And in control said you can't but I said not bad. I feel happy to cultural crowd. Hello. What baby afrefre udin. Make a free chapter 3 state. Yenti o panipa. Somebody really be we after. Okay. Hello. Baby afrefre udin. What's your friend? Ya fra Osei. Imano, the from Yenti o ima. What's your media? Nyame opijafo. What's the name? Nyame any opijafo. No, okay. Nyame any opijafo. Okay. Na ni nyina ne say edita de ya mehwe mababo na mehwe sene ya nituma ekwa. Fiti me kura green edisi time and day. O hawa no ma ni femu awo mo. Edita me ye ya na area ho kakra. Bibia meji na nkopon de say nkopon kunta be boa besina. And that's why they na wadom me ni that's why ya menya nta credit ya mesumezi elunti na mama na many opijafo. Okay. Hello. Baby afrefre udin. Me kase free ba kase. Ya fra Osei. Asem Mpe Aboagye. No, okay. Yenti o soundboard ne say o ka chinchuro ye ne say. Let them see Momoka. Let them see. Let them see, you know. Okay. Honestly, let them see. Momoka konkonsafo no. Ya asemo. Hello. Baby afrefre udin. Watch me Moses. Because fi ahanta agona. No, okay. Moses yenti o ka chinchuro ye o soundboard ne say. Watch your memory empty your mind and focus. Because if we ask them, why empty your mind to me and what blood I ask for come one step. Near baby be a go back one step. As I say, we empty your mind to ajum na focus in your way. Okay. Okay. Enunti ahali ade wo fredo enyina ebesie o soundboard ne say o kaachi entro ne say emsa ye bre no say the next year no dabi ye besan atoa so research bi am ye
na kebetumi afa course za ko si ebepon o sandboard ne say sentia o manfo ede edin bi to omudai ana omuka ana se omusoto no asechire ewo ho dank herbal complex watena say Dr. Penny awo dank natural complex ono na atena no madika ka che wiase amansan nyina say amamene wan say yade nipa benya wusoso a na yade no beba de nanso no ye wa anu aduru no wo he wo dank natural complex na said the amanfo say ho ya hoto fie no won na wo to said din no eye won na wo kɔ dank ho na okɔgye ayarehwɛ na wo hoto wo mutu yade ase no omo na say ha de eya ahoto bia ahoto fie omo a ene to said din no ene de aka no doctor memo akwa aba yenyo bibia boko de Nyankopon adom Oforisuo nyumire so de wahwe kiki kama doctor yenti odanka so yete say Nyankopon adom oboko bibia ekoso kama na said ya kan say obi soundboard ne say no danka so soundboard pa ne say so wo enemu yare pa dia famfa bibia na just enam yade de dank tenete what if baby why mistake okay dank na waso de ba de nti waso de ba nemu yare ankasa no ewo enkrabata bebre nti obi wa wonya nemu yare na nso wohwe kwansa ne bema mu nhihye no ne bema ho ngunsa ana nso pikan fi ne bema mu mlo yo ba ebia nso ngu no ana na senya ne ya asa ne wo so wonya nemu yare na nso nemu yare entesa enye nemu yare nyina na ye wa bema obema mu ahyew obema ho ngunsa ana ebia watemu ago enemu yare ni bi ho ye wa obohu se wani uhu ade yi enemu yare ni betimi account obohu se wo skin wo ho na ehyew ho hyew na ekekaw utitin so a enye yi because utitin a otise wo inside na erio enemu yare betimi ama wonkase eho awewe ama wo ho a wo nante a wo so wonkase na je gogro enemu yare betimi akoso sa enemu yare betimi ama obi brebo ho na ekese enemu yare betimi akoso kidney problem enema bebre slow fibroid nanso the area etama eman wo pa enemu yare yare e ka oba etimi kana wo de emani ntimi nyinsen ana onyinsen ana wapo onyinsen ana akwara timi wo ni yem dodo na enemu yare ne koso sa problem no yare etama mema bebre ehunsuo egene enemu yare se be ma wo ho bon sa fe ono anim se kane no nanka otimi wo ntafo okra afede okoye oba foforo wedding sa afede no oba na etina wa pema enye yi wo behwe no na ne hunsuo no emwa no mo from spermatozoa no na emwa ni nyina ewu into zero sperms ene fe na azoospermia no ana se ne dia na ba be oligospermia ne sperms no dodo na ewu mu no eso atia menu 15 million e bet manyin se oba enemu yare ne koso sa problem enti e ka enemu yare pa se de esi di nkofo anya Oforisuo eso ankasa eso enu nti na ye kase se wo ho na wo de ohun se wo nipadua no mu nya ofan be check up wo se nipadua no mu kwa ye ofan bra be check up na hwe adekoro ebia na enemu yare bia siew asa na wo hu obi won ma ne fa adwojo woni high cholesterol oni diabetes oni hypertension kese oni any cardiovascular disease bia na snefa de do be na syphilis na ye ne sa eni nti so wan hwe ye enemu yare no nti ase da na enemu yare timi se nipadua na akọ akire eni nti so tna ho ebekumu wo tna be sell life wo dia ne se brother be check up ni intrutima na ho to doctor ne dia wo kan die na je se nam yade no yade bia edi ni panya nkasa pa nyagro pa dia wo kan kire se obi wo ho a wonya wo no de kwhye bayi obi so na ye nam yade o na bia nam yare na aye no bebre nam yare hwe oba bi wo so nyinsen a na nyinsen na abasoro kakra no obeso da na obi de pania be wo baalu mu di amano wodo wo baalu mu de manepe ade be kena nyinsen na sei to de na adwene nyina ye ne se wo de pania be wo baalu nu mu no wo ne de pania be wo na wodie mu be se nyinsen no ye check up na ye syphilis na ye ne sa ama soso da ye basa o Jones oba nyinsen a ososo da ye basa na oso da ye na esan se ade ne tesi na ne we ni hia ni no de ahye bibi so ho on fa na adwene ye man mu ase bibi abetu ye bia ese anya bifo a ye bibi foforo na ye nti oyesa o chechemu a ye hwe ye diagnose nyehu sa syphilis na ye no ne kunu nyina ani ma o mu treatment
3 months anche no ba na se nyin na was dog we the menyin say de empaibo mo empaibo no so Nyankopon be ye enne wawo obi a mfa pane anko wo baalu nu wawo eni to de bia yare na ye no ye de agini bebu ye be chinchin bebi na eto da wo chini ko bebi no so no de wo pese wo tie ana ye be ka kire wo so atase to da de wo pese wo tie na ni be ka kire wo ba se de fidie to ho ne ahwe fidie de fidie na kire ya de ye wa e be me hu yare kro ha oni am oduo ma ho ato de ni ba be mistake ko mo ye ne se so hu so onam yare a na wakoto aduro no wanom oh ebia me hu se me be ma ohye me no makoto aduro mate se aduro we na ye no makoto aduro no wanom a very big mistake get a very big mistake ni say wonye hu aboa kro a wa ma ho hyehye wo no nti wonye hu aboa kro a ma ho hyehye wo no se aboa ne virus bacteria na say eye ebia fungi bi na ba system wonye hu nti wonum aduro no wonum aduro ben wonum fungi aduro ana wonum virus aduro ana wonum bacteria aduro ubenum aduro na akosoro mo ano na enemu yare de man be brent mi ntu ase ne say omunum nduro soro mo ano to soro aboa ne wi afi na aboa no ho ayedin afi de o ya oditaria na why yes bradanke ba complex yen ye do be call lab no be kire niema eyew ne asa de wakọ afidie na fidie na kire aboa kra o koso sa da megini wo system no mu no nti ma waduru a ka aboa ne direct na afi why free that you fear man ntudwa ye man ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 0266 59 33 sa number sinyina so WhatsApp yen ya no bedi nkomo doctor nkomo na ye de na ne da yo no se etie musase ye frɛ no enam yade enso obi wo so a won kanja onfa wo ba da mfa be mada enso saa yade ni bi aba ne so enam yade nko ana etimi fa firi ba bi foforo me da se enam yade ni bi wo ha etimi de wo ne ye de wo a wo nyini nyina na mo anu nso nyini obi won ma ye de awo no so nyina mo na ha na agwereda ba wonyini a you be a friend quick immune response wo system no ebe hunu sade we yare ntumi attack no system ni attack no sabre na be sha ase fili yare wo ni padua no ntobu wa ye de wo no ana nem yare ni bi nso won ma congenital enye ni nyina na je so no oba dansa na wanya ebi wo hono ma so no oba mpo ana ne be ma wo bi mpo anhia na uko use ne support ne tower na ho ne ma bi de ye wo ho a ubetuma fa ho aba benye yare ni bi aha nti e mo frɛ yo mu ko school obi wo no ma okofa no school mu bi mpo ne be ma anhia ye ana edi ni nya ba besi ne enu nti omo de omo atie gina so no de obefa ma no obo anya oba ba ko no ofa no or multiple partners sankofo ne ne so omo ye at high risk just omo de omo betime nyare no empem bebre a chen de ono wote ba ko pe ho no na so ba ko pe na wote no hunu mpo ne then na che so ono so nko ho no wote so on point no na ma nam yare na ba be problem a Word of an organization for say nipa omunya nemu yare on daily basis na edoso na edoso a wo so badank na yehwema na hoto ta say de enam yade no edi nipa nya pa se otumi se syphilis timi ma obi anifra timi ma na dwodwo no na che se sia no ase betumi atupa da je se dank o je so badank ase betumi atu a na che se ye do afa mfidiem sa doctor ntia ekoba ne sa omo atuto nuru nom no se wanhu se aboa we ne hame anase we ne hame no otuto ndu no mo a ebeduru ba bi na ensan fa sunsu anso bo ne mre ne nipadua nso aso de beba ye bebre so yo ba we pa ba nya bi be fa ni PID which is pelvic inflammatory disease o pelvis mu ba na honhon sa wanhwe kwa ntimi be manhia ezan se be makọ ho a ebe ye wo ya na wanhwe ya ntimi be manhia ebetimi ase wa wo de no amana ye ya be fa the human papilloma virus HPV ebetimi aka na mo ahode ne cancer bem na akofo ha e de abrew etimi mo bi bodam unu se na mu ya etimi ko so obi ma ne bodam ebetimi mo bi abodam de ka obi so ebetimi mo bi skin ni nyina sei obi won mo e be ma ebetimi ma ne be ma na fo aye kete ma e jankasa ma ne be ma no na de ho abrew obi so etimi ma ne hwe aba no ho na emu ya ne ya obi so won ma sa enemu yare okuru ya no ebetimi ama onya kidney problem kidney no so onya kidney problem pe any hypertension enam to onya kidney na no pressure control na wonya stroke
edo be anam yare na efa aha na edo ha wo brew enu nti ne ye ka che obi asase wo hu hwe wo nam yare bi oni pedua nu ma o ba nkwa memma for partner count okay na one ne mra mo ba ye be mo check up ne hu problem ne ya solve mam we solve mam wi a afeni acham de mo ba ya mo nsan konya nam yare ne biem na dia asundwe abafie ho okay ene tank natural health complex na edin komono pachi number 2 na wo ni City Life High School no na be ho pe orofo yenkoi enam yade no we de what bi wo wasum na che se de amanfo sifa ne se enam yade no yade bi a enye hu no doctor amiati ase se hu papa doctor entino sabre no obia enam yade no obia mra dank wo pa obia mra dank so wo enam yare abla dank enye enam yare nko an ye hwe nyaroa bebre ka ho obi o prostate a wo dwonso a wo bre and ye de pipe crash ne be mem wo ba ye ho e be boa mo yi be pipe no obi a wonya stroke ye hwe no we ho obi a wonya hypertension ye hwe no we ho be ma wa ye weak kra wo nem a wontimi mo adwuma ye hwe no we aso ye ho be ma ne hunsuo agene ye hwe oba onya wo ye hwe no aso ye ho na de e ka cho se ye nam yare pa tete wa mfa bebia dank eba ye bre na ye be ye mfa ye ma no entudwa me da se pa obi ba dank eba la on factor the car on factor the car obenye bi osofolo obenye bi oji run about obenye bi wo kejetia obenye bi wo santas run about ofa ose me ko trade osi trade junction wa on country obi asa me ko dank eba obenya taxi na plug ya ide beba ya so yonom obetumi afre ye so telephone number si so 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 30 ofe number si awon sabe no okay doctor ye beda se papa ye ne dank natural health complex doctor pania wode adwuma no ba ekofar ba no ono na sabri ye no atwetwe nkomo no na oti nkomo twetwe ndi na enam sa yade no se de omanfo bi fa ne se simple no anya simple enwom edi akiri no anya asem keto na enam sa yade no doctor amiati ase se nyeso kofo banko a bitumi fa no ba bi foforo bi kra timi de ewo mo eno nti no enam sa yade no na edaso keke ye ku akuyanim ne ye ku akuyanim no medical ka cho se so okoto se krama osipata so anyo nafu yo obi ne ma no susi ho adwumakuo bi adaworo ma ene yenya bi ede besemo ye wonne pa ede mamo ene ye obi ka kira santeman ye obi e kire asanteman eno tie ko computer so dwedie emrasisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Ade. Cinema no tutu no. Oba mi ntimi kura. So wa. Ayo senior. Me dey ade adank heba product ayama me ti de bia me na ma no mu no chef. Dank heba product. We dank extra. We won ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na me sisi ni nso e me sisi o. And there was no problem there. Senior. We see a dank proke. Okay. So we dank proke a. Okay. Sisi ya ni na ebeja. Sir. We dey nyame shira. Come on, do back friend dank heba tonic. Muni ma biwo. Minum pa na se na mtumi ni di. Na mtumi danso. Me nie bi no no. O chale me taibo pa. Sir. Sia. Dan fight okay na so sure. Koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me hia dank fight okay
aboa me pa yini na fro na yeti madam ho ti e fi feti start it ball yeah Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi wobenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA agye die nkrato yi atu Brekese ye duaba won waso a ni dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prekese nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prekese ne se nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye Precare natural powder CC nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako ewo ne nsuhie yeti Pani anwumre wobra wadidi awie obenya Precare natural powder to King's Walk Heba Nana Boache Heba ne Rapash Heba Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolinak Heba Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Heba Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Heba Asante Mampong Gapson Pharmacy Koforidua Etufo mfre 0550 191514 Precare natural powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum ya kwa anim we ne Sompa Asem Mpe Nipa no enu ada ya tabira asem bi to ya pronso maame asokwa ne dino no na mebusa no se maame na udin na ye dai na ose ne papa efiri asokwa na o ye de se konkron wa asokwa na ode to no ti ne papa sambod ne maame sabe de ne papa me ye sure so anya ne ba bi ko sa maame ne ne ba twetwe nkoma maame asokwa wadi emfinhia aduokron 94 na ne ho de kwa asem wo de nam no abreho na asefem ne mamienu akombehwe no jema abonte so mienu nyina ewu na sembe no de nam jesu ono ankasa tu nanom tuo mame memo akwa aba so epom te san biemu o na me adom me ho ye eno ada no na ye bre no sane ye toa so a emmoa papa enti asem ade bae no mame enyi bi mfirim efa bi nka ho yenti o amen oh dia de ba ni se me ba pani efa ne mansa okwa aburu kire ti me ka kire du ba ko no ba fa no ka kire ni so de sai on aduma okay no ka se o ba be fa no ma o mama obi na ba fa no de won to me ma nti o fa papa bi no ousu a friend is ousu ajo na papa ba ya obaka ke me na me sha ajabe aberwa de bi hu asem ti wo de ne ko enkran o de ne ko ye no bere me so de ne ko sha wo sha enkran ho na kure o de ko du ye ko du e bosun miensa me ba ne frem se maame na dey na me sha dey o se di abedi papa no odne ba no wafa akora me nuanu na wanyim aye connection man no to one ne ko trankran nyina no se no oyo no awurade ana ja na sia me de bi ni asem bia mo ana mo wo ndide e be sie bia no wasa no to oba wodi a ene wo afare breme bani ampa ese ne ko duro so se no ko wo o ye na o me yes e ba be fa na ba asante na kranse o ma de ne ko e no o me hu no ti se o hu no o kra ne di o beba ampa o kra ne bai o bai no o ko ni nua ne fi di akora ne ko e
na downfall ya ogoja no okache de say o ko de fie sa no na downfall na atoto ho e ke say o kwa be woni ne wa ma na just waja akoda na mani sister pani no ni apani no e no ne na downfall no ko ne ko ni wo frɛ me na so anya di mansa sa ojine ko so onwuru nkwan no wati ase a me say urade Yesu ti wati ase obeba so ma me da kwa ma praise for them se nya hwe ya hwe no amaka o ma me ne me dine baba fi se me so ma wo no se fa ne bra mo manyi die na so metumi aturu fa ne bra o dine bae ano ni akoretia na kasa ni nyam e me ka cha na akora ne papa wo he o se ma mfana amano de wo ye nti ma mfana amano papa no so ankopa akoda na kira kwan papa so ankopa e ke se me ni akoretia akoreji mfie bia sasa wo nyini nti oha ne papa bae e ya jawusu no wo bae ne ke se wo di gba atoafo yinu kan ho no mse be de me ni asemo wo ba kan ka kire me nti yo ne ko so wa burike wo mai se sabe no adi aba mo di ada ka kire nti me ne me na ema na me ba ko wo ba kan se o ya boni nti akora no ne dia di wo ba be pen sata mo o kaso ay bone no ofre adoma bona mane ipa chaw se o ba no o ka se o be fa ni de nyamia ni ka se be ka hire no me boa sata na adoma ti ase na adoma na wu no wu wo oh ti o ka sa na mseja akura panino momo de no wote ho ba fa na mseja adoma wo nti sa wo se wo dia na o ba fa dia de bi ni hu asem ni bibi no mo ya no o se o ba yo okoye DNA ana minana ba ma panimo kakra abrantie o se na ne menene bako o ne ko nkrano wo mo bae okay oledi mo hwe na mo pensuo bi mo oledi nom efrise ni mfie ne kon kai pa orofo se ye ko akoye ne mu a ye nkonye nkopa mizu 5G meza no bi na aponto ne abadi ntuo no e mizu ene 5G meza eno a ena Ghana fo nyina agi atum na Curtius Marketing Agency wo mo na di mizu ene 5G meza e ba ye orofo ye nya bi e bebo e pa nya akokọ nam chika ho a wayiyo no e be se bo akọ akiri pa so pe bi adi udwuma yanko manager Daniel 21st clinic at overseas because supermarket about sister se wa no manyi post office sa ena mama Esther wa outcome Royal Ventures Baptist University mizu 5G meza ebuso ewo ho sa ena na Saji Enterprise on via pick park no ena edi ehwanimu kwa company limited ewo poe mantamu KFQ Enterprise also amia one Indom hotel no ena di hwanimu uram na dia ko nusu ameno pamangwa abrosa na se eho ena KFQ Enterprise o mizu 5G meza buzucha yenkowe koko ni ekotu ase ni etu ase pa manako ni atumi atenase pemedia na 3 eco capsules coco master na make am for nam dia ma 3 ba center du papa pa dia badwa so na ye di tu coco ase pa no 3 eco capsules coco master orofo nipa da se ni bia di aduane ko widiem bia na ka hunu ze coco no bi ewo so ye tu ase pa dia orofo na 3 eco capsules coco master na nwumire Osei Aboagye make am for nam dia ma ye kokoli na heba dani heba Mr. Heba Apidank ye benya bia to ne de atu ekoko na se du papa se 0546107107 0546107107 21st clinic the sciatica expert or for 21st clinic se men kan chawo se sciatica ndia obetu ase no de amaw o de bibidro so e de ditu sciatica yade no ase na sciatica ne yintim yade eso sisi na fa osirim oto ase ho no fa osirim na kokomo na kosiu na ase
ye papa na 21st clinic ba ye no eno mi ehu se yade be friend sciatica watu ase ama Ghana de se dodo no a eho atowo mo wo se men kan cho se nya sciatica nko o yade bibre bia de free trinua no kosu na ase no 21st clinic ebetu ase no de ama ho laboratory scan ni fidi awodo pi wodo be fam 15 branches and I work Ghana mem ha waje 21st clinic atum a wotu yade ase e de ma wo mo Kumasi ahwan overseas woni afa radio no ene bo ho sa ene obo ase Council Quarters called Junction yenko ho 21st clinic e wo ho Accra Dome Market we 21st clinic sa na sunwane enkranza Techima 21st clinic ozinye mini 0540311311 0540311311 or for 21st clinic se men kan cho say Oko Europe tour 21st clinic and as a man can't or to Ghana for us wa hano Ghana this yini bisu abruchi memu a omu hia say was here the 21st clinic ekwo mabobuano aye kono Europe tour na or for 21st clinic say man can't say tour na wo kono siatica no kutu asio ene ya de biado de bibidro e kan Ghana hano eno a ene wo pagya no de akọ Europe tour no enti ye pagya 21st clinic ye di ko Europe mem or for tini ye baba saya dia hudu pi na siatica ndi yibetu ase pa na ye dia mawo enu ti ema me babo no hwene yie ne tie ne yie na tworo to baabi abrochirefo no wo ka ayi Italy ene France ye ene London honu sa Europe wono ho ena 21st clinic oba wo say ginamba we ne buku appointment ne hu fa akon o obu fa akon wo no na oba ho a eno de wo de ba waboboa no epe 0244 915116 0244 915116 yintie ba ko biem 0244 915116 eno ene ma udi be book appointment no Europe tour no 21st clinic the clinic of the moment wono ene koto wa abrochimemu Europe na watumi akosa Ghana de se nyina yade akwantu semina no yemfa enkodan express group efrise express group omo ena sa dom credibility no was ropa dodo no na age Ghana de se esika die na express group de debio onwuni hu anim ase o wo ba ye na de se pinu a ena afọ mo nsaso afọ mo nsem na wakodu abrochimem or for Canada US UK Australia Germany hefa na apeso ko ba bia apeso ko sua de apeso ko ye adwuma bia na odi sika be hu obusuafo bia express group na make am for nam dia mawo aka cho sa kwantu sem no ya bra ne cho ba bia okwa ya nyusika enie enu bi ene express group na nyoma konkai pa ede amount Kumasi Accra Tema Islegon takwade sunyane tamale bibia enu behu express group ewo ho 0249000448 0249000448 express group ne manono frawomo ne no mo entwetwen komo Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro the sickle cells doctor the whole heart doctor and the doctor Professor Abe mahabani mamiyo na mamini mahabai se enu to odofo se ya de padia yankota no so apatapa new site ho en Abe Herbal Clinic ho Dr. Heti Abe wo se china dakra wo ye adwuma odofo brana ya di bibre biada otu ase emfama wo eye gonorrhea na hepatitis diabetes na enam sa yade obetu ase na wo de amawo the sickle cells no kra de wotenete odofo se ye konia from kwan ya yemfra wa homa wi so 0243345392 0243345392 and 0506460208 0506460208 Dr. Heti Abe na yebobo ne man odofo yenko na yenkotu yade na se na bibia enko enkan kekede yeko akoyanim yanim ten na yehwe maami ya wadi mfesi aduokono nan kese kama mi wado na so no openena na no pomasi break kama no bekwa awakọ se de wo ka no maame enti ekokọ ba ne se abrante no ebai ena odi dwatoafo bai yentie o ti o ka che me no ka che se onu wona wati ohu se sa akola no o fa no wo wa breakire ho ti me na ankwehwe bibia o ba me ka che se chere sitie no o ba nko eja won to ameso eja me so me ho nto me to wa de ne ko enkan no o de ne ko ba e no on papa nde wa meka kwase bio on de oko
nkana ho no kaya just was to asoko na bulichi ampa akoda na obreni sika odi to aduane di saa kakra odne ko to odwuma mo so odne to adepam akoda ni na mo afere me nya sika ma no okwa mo de no na odmi anto aso no odi ya say what you mean ya esebenti sa asem menti ase akore ko busa wo say papa na wo so ko tun moja na moja no ati say ubani mi ana say nya oban papa se ne bofu sa je on akore bi so mintun ya gman men ti kama no Korea Juma. Juma ben woye. Bo fo to etan asapa ni apam. Oh. Na me se benti ase. Ebra ma bra no no. Me wunya abra. Akura no what wonya Juma enye asase so. Timetri baba. Na pa fo mama no ache ba se ya no kura. Se de ba no a on no ansa na makom de beko se nya no kura susu dia on kan keme e de ni befa ni fa amane ya no mami askwanti duru ba bi no na papa no o mane ne bai kakra so o dire ko e no o ma kakra to aduane di ya akore ka kire me na mse de yami ase jagma na o de ko to mu tela yo hu afa de emba akora Jesus akwa de no nso ne sika de man o jaye ona nani ana ona nani na wo say mame dubako dodo no wa asase so dodo no ya asase so say na aka ebinka aka minu pe Akamienu. Pe. Yes. You feel for I am. Yasemo. Orofo yenko Facebook no so Sompa 93.1 Sompa TV Ghana. Eno Facebook yan subscribe yan share afoforo bi wontie bi. Na abogafo ade YouTube no enso Sompa TV. Subscribe share na amanfo enhwe bi. Maami a wadi mfinhia aduokono ennan. O dubako osi akamienu pe na ne nana baako a connection ma bi enyem ne maami ansa no de ne kwa abruchire se papa yi gi akodai kusi koden koda eno na maami no se debi onyem hwe ha e wo se opene nana no sibre ansa na obekwa awako eya asemu maami empom te say acho me hoye ye fra wo say acho Olivia Usu achai chese acho fie friend sister I just saw papa din na so de no so achai umu papa be hu no achai me hu baby fa kwa na mo ko won kran no ye kase ye ne wo ko ho a ube hu no achai me hu wo ne number wo achai mo ne na wo frɛ na wo fa Bacho ai na menene kasa ode me kotena ne ho woni fie honom chona me step madam pema se me ko adwuma ode me kotu adwuma me ko adwuma bu a o ma miska bu anu ato kitchen puno nim na komo de me adwuma no ode me ko suen bacho na ye ahwenia na ye gu chele ne su bi eno na misua ye de aka nde me ntumi ensua ti bacho na ya me ya na maton ama no ye wo nsuo factory wo efie ono ayo papa dia bacho na maton ama nsuo fo no na me di edidi na bacho mi bufu ye na me ba kumase me nanam ono sisade o nhwe me biem efi se on pese metna me nanam ho no wo step madam your friend say ofri kru be so bacho ni dia minimi amejewa de no okeka ba santemem amejiwa woni mfo nyini wo achode minini number uni number achode ene ye be na no do famu ama wani anka wo ye wa adwene se sa de a obeba na wo
Me bibi enye ne fe me sori ntem na ma pra na ma pepa baby a chom so me ya enye ne fe ose me ni minua mu ndi agro me nko a me sori ana meti dem me mben om wa wo sei ba chom me ensa boboa ajapade nti o ma wo akoda ye ni nka boboa enkrafa he no motie Pacho Madina Adenta Powerland Honum Race Junction. Uhu papa di mfie sai. Pacho 2023 no. Say 2022 no na obefa me ko Accra honum. Ekodi bronya 2023 oba e me friend. Pacho me kra man friend no. No mfenti ne baba ko ni nua baba ko na ode me chia no. Seni beni me ko honum ko di bronya ti me frɛ me bra me ne kasa na me bra nde to ne so se daabo wan hwɛ minimum po se me ko bisa se DNA no me papa na enye me papa se ehokura na ka me bai wode adokotafo na twi mugya no fa ko amoko ye no o ye ko wa be hunu o hospital de mi honum eti DNA no de firi mbaade wan kan kire wo acho de me bra me so se wan kan kire o papa ne din ankasa nyina esai cho Daniel kwabna osu o country be so cho Germany meto ne nkra wo Germany ne o so be kasa ne voice wa ha me ba sisi ha meto ne nkra mu o chepa wo Germany me yesu so na mama nyankopon atua wo step mother no ka e ma no bi pesa de no Ole di ben kasam ka ben ho mam. O fanko. Ye ko doctor ho no ko ni mani na. Nkrata na di mani na. Me ban de bai. Ana me seniors wo ko abruke bia na o boko papa ne boko dia. O fanko. Enya le ha. Si ya wo no Germany. Na me se bia. Nti wa me je ko en mo ne ahure ye sa no aje na tumi mam de kwa kuma to ye me producers ne papa no di nkomo ye de madika ka cho se latin be ka cho se audio atem patrem yetie ha ne yetie ha ansa ne tumi ajeje sa na kasa na be ka no ye ko ne ko tie je wusu woni producers ne etwetwe nkomo kakra ye ko ne ko tie we me am number there but nanka you think enumere nke be hwese ka e ke bitimi no adi nkomo kakra okay mbajo okay any mbajo adaru ma se opon wa nanka ya what me wa frame na ka ja yedi nkomo mbajo ma yo me so me da se kwa yo okay eja usu no ne ne na twetwe nkomo no producers ya abo mo homoden no okay di asem no kan Fletcher oboso me say sisi me frɛ papa no enura na me frɛ no okay na me ne kasa no o kasa wo adwumam nti kaade akyi anko be frɛ me ma hwɛ nanim anopa me frɛ no wa amfa sanse Ghana ne amono ne na difference wo time no nti me time na nim se bia enumere de me de me ne be kasa sisi me ko frɛ no na asem o kan se ne nkofo bi firi Australia aba ne nkyɛn na mentwen ankosi Nyankopɔn ya adoma kwasiada obefrɛ me na owisu comment bi ɔse akora no aka ya niamo ho sem bi na sa niamo ho sem no de wontemi ne me nkasa obusa na se ne ba no ma ne gitum se ne ba no wanka wasmi busa ne se akora no the problem aba na se mo no kana se wose akora na ya niamo ho sem mi bebusa no wose nkofo bi firi Australia aba itimi ntwen ne Nyankopɔn ya adoma kwasiada ode ho kan ode ye ne amon fringe eto nchen na kwasi ade ne nkomo nti de okan nyina so se akra na ye ne amon ho nsem okay na ne amon ho nsem no obeka kire me okay oka kire me wi ade ho bia no de ba okay twene ani da ho a me mo nchen sanate da bi me mo nchen da ma me o papa so ye ne amon ho nsem bi de be na ye ya ma papa e kasa
Pacho minyesh mi bisane say test mi pese mi se ne ba ne mi afise de oye no me ntiate mi koteno na maami ne ye bibia me ka on jindi mi sike na maami ne sine so on fama mi ankasa se be ya bibia ensi na me ntimi ntina ono ma me ka o si de binyam na me kire ndo onye na chese die ne no kro ko busa ho asem no eno so kra betu ma papa be jinja ne kakra eno betumi ajinja no Nipa. Ole do se Osei akwara na busa ne sa. Busa se. Aje na okoye no. Moja no. Eye ne dia na na se enye ne dia. Kon kamani hu. Ntia se dem akwara ne busa sa anje. Na ne so nipa. Nti na wo jade me frère no. Osei akwara ne so nipa nti. Ya ma besia me kopa ya. Okay, omna Samuel. Ofo yenche etifo ne herefo. Me gidi yeshe asemu no me de me nkwa mafamu no. Ntutuma koti bebre be cancer de sede. Cause obey mami ne babai akwantu no ko otu na mumie nu yakwa anye rape asem mu enyu ato mo ase na japade efri mo ba. Besre edru me bi won ma ya na be ma de opi na okoba na ne baba ana ne ba ofie senye oba na otia wade na se no ene wo sa akola na eno de atam se ta wo hopa ya kana nipa na nsesa ya anye ono ne bade ya na edru me bi a otan ne mum konya papa bi a ya na otatie nkura na sem na no so utia eno nchese se bo ire na se opam ne mum e wasem ese nka wo ka ne fie dwo obi open the baby aida dan akwa ebusi okubusa papa ya semese papa ebi akwa edeni yewo ade bi ho no ma enye ba akofo nko asem ofosho se ofa akola ede ni free abusuam se wo kwa akwa ni moja mu a se wo kwa de sese pie bia no wo ma abusua sote enye wo nko awasem because akwa pa mami se wo hwe a nyankopon akwa na age mami asi wo a ne ho de watima sori a mami nama because the entire kobasa answer ne nanan maami pese odini si baby ansa na ono abese mekọ amako pro ko so de menim se enkoko menim so ba de bese nwa be ma no se yenim kwan akra ne fa so a wobusa no ye ni hobi ebi akra ne busa obusa no no be kan se 7 tonton pa na si fi akọ ebi ahisem bi wom ene bi ode agina so ene bi so akwa ebuso obusa ayi sebe ono ma bi wakwa na akwasi broni wo ya ade kwa na ne ba ho ma ne hu ade we kwa na akwa ne kwa hu se ya kotwe ne moja na ye korese me ba edu me bi ya na aniwu ya na efere ade kwa na akwa badwi ama ne maame ade maame kobo double game ana ena papa se nya me ba ena kwa enwe mu fine no kwa de nsi hu kwan wakwa akọhwe papa yi ukọ resource wo mu no enka maame sebe ntifu no apedwafo ubo mama ne wakola no na ye penche bia na madwen mu nya me class akra na me ba but makwa akoye na me koye no nyame na me bo meka akra na me ba wafa akra na to ho so sa akra wo ya ana wonya eye wo ba no sese bebe wakodi mami wa ye mre o kwa bisu ye sa so papa di ne de sai Pacho Daniel Kwabnos that's ono no Daniel Kwabnos o munya se na akanfo o wusu de se me fan se sa na e kana akanfo eti ya besese dan ne kwamro wusu we de anya de bi a akra ba wa ba ne nanan ba wa ba yi akra fapem na wo hwe eti mimi mum de se ye tutu kwati se ye be ka bibia chen de ya de se de se wo fi se akra ne ne ba ye sre ne pi etu kan se media nkura se be akra de nti o so hwe na ye hwe nipa ho emu na tan na se bibi sa de ba akra nyame ampata ne se kwa kodu ba bi na maami ba bi ani mfie dui na maami ja akra yi wa mususu se de na akura brabo be na obebo anhwe anu atiasi abonte na de ni kwanti ebesre ya ne obi fa obi bakura de ehwe no na nti se akura ne maame kodi agura wa pie mu aba fine de ne na okoye no ya ne ya adwen ya titi wo se se de ne no je Ghana fo me makura no mate so mbeko demonstration obi apeso okoye bi nti ente so ne emra be 1 million ko obi aba akoye short as nti ende ne ni asem ti papa be bia wo bia wadaroma se obi tia won target my say enye nim guase nti ne mo makura ne Germany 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 Pacho Berlin
I will do Berlin they say yenkrofo bebre wontie srew papa wadaroma mo hwe YouTube ni ade no de ye ka no se mutie ni din na obi ni na eyade sede na mo mutie nso akoka no mo nkoka ni se cheze na obabi ede wakoten ogu ani ma se nyesa mami wan fight a sebe mpre wo ja ne nanan akosa asam na rewo wo mami nantie sebe 94 years nane nantie mami kokon ni mu ni awo brei samre mami de na ususu se mami peso e de mami peso ya ne se o peso de ne nanan e hye ne ba na sebe wo nanan na akura nya baabi na so de yan so nipa so na wu nipa wo be dan eti o mi ehu mami ka asem bi wo si de eni no se o mi ehu sakura no e ne ba ana se nya ne ba no hu akwan ya wo de akura be fa so ofofo so ho no ara wo pa eti papa wadaroma bebia wo bia ne wa wutie yen mesrew pem na koma na de kopie mu no de ne de ba akofo nkote ba bi so makoye na wo de ahye ho e mawia bom de wo de na daroma ofoso yen fan kwahye fagie bia na koye e ya de sede akora ni nti ene maami bebia wo bia na daroma na mo meme ko no eno a yenwa ba ma bi yenwa ba ma education minister driver me refinity kakaba me eno a me 2 million titis kan say yemfa mama me no famfaka dia san enti wo haidie na chese mama mfa mama me preko mama eni the friend apostle a Japan na we di for Japan we see yemfa mama eno a na fafaka why mama na wo se ne say Mpa de urade da wase papa ne wa nyinana Sompa nkrofo a ya yete ya agwempa nyansa urade da maye ya de te ya no da wase me da ne wa nyina se urade Yesu oh the nation sanka Wozo be mawrade nyanko mame isu no mwa isu dem ma ye mema but one we are emafo be jeje isu fo wa hapa na de means awrade nche ni pa bia wodie no anya ne kase se me Berlin ho na mo Berlin ti papa na mo kana se Berlin Vigate Berlin na ka Vigate Berlin microbe gaza Obozi awrade nyanko po njito ni pa bia asa jama kasa na aka 55 ye full frontage bia what one ti jama kasa 55 ye full frontage ndino kwa mi de wa na mte de ba mi nte awrade njito ni pa bia no onye obi akase obozo da bia me ka asem we se to da bia enka no kura nchira adamfo ma ye nse adamfo agro abatan bia ya no mo ne omo step enkurate no ya no mutini modern ba nkura bi so wo perception bi se onya hunu se we nyame maame a se de na nko ne maame betena no nkura ni bi ntimi ne omo ntena sa bia akura yi ne ebe ma ne buafu ne maame o ntimi ntena woni ade no se ne maame ne ka de si masemo a ngo ntimi nkasa nche ne maame ndie ntu akura yi fo o pe ba bi akọ o pe bre bi abo omo no so ma matu wi ase ye ne maame ne papa na tie nso ko afu mu mpiri no eba ansa no wakusku abra woni die ntie na se bi wakotena step mother bi nche no no aduane na obedi bi ne yedu sika besi ne so a oye de ko ka kire ne se invest can si ma so mempesa ntie ba se ni amo hu bi wo ho maame no so nyate we firi ne kunu wo mpe wase mbiem bigo bi kura me no nte bone ne discuss mi so ba ku me wo akora se wanyini wa wo piri sika o time beba ntie ebe ka kire akora se wo pe ba bi asine nti from into order na enka hoda nso ye abebuo kasa nti ne say nti etimi sene ye ne obi tena na ye de abie chance bi na afi ye free muko obi timi ne obi tena so obehye na ne ye wo wiase nyina onya ware wi ntimi kwakye nhye na ne ye abiem okọ ne wosu onya wanya ena nkura na aba ne mpesa ade no ompe fa ahudie wosu tira nkoye ye sabita fra cho ma mente ase ena papa mpo na ode wakọ aware na ase ono so nsa ni Ghana edu ntimi nkonya ne se ne awope dinu wasene wani se waba wiase bi ba bi se no abeso ye nanka ne ma akotote di ama ndi entu ne fu no wonhye ne nso ne ko ba se ye de papa impo kasa no wasem de minti minutes ka minti hwenda bia wonkotena na maame ne nchen ne se wo se wo kwa no wahunu se de be se relate to mother na etimi akonanim ye wia ye ka che ne step mother ne se
panyini se wo ye obi die ya na wo die ye enti abrabom no se omuhunu nkofo de a aye omumfa ni die nsom minimum obi a wawo ma ne manyina aye sabe edu 10 but abanoma ba ko oba be fraye no on na ye defo wo mu enne oyale da mpaso asa abanoma na ehwe no ne manyina aye kwase ampafo aba asesa wa abrabom enti se wo nsa kan obi di a se de oso do nipa kro no mpanyimfo abebuo se so obi do ne na ye mo anyina na wa kire do nso de a kire na amani ji aba okunu tuwa na ne kra me na ne ma akonanim ko ba so obaji obi na be ni se ya emoa ofozo papa ne de okwe de ne ne ba enya ne ba ngwa me fana mfana nkotena wanzo de ne gotena tim so hwewie ohunu se saa na ekọ na so de na ade betena na okokọ hwe no na mpempi ne mofra no ene omom do masemba na obedudu ha respect owo ma yen yete ha no nya saa na fiefo no omu wo de momo obi betima be kame paacho akyere wo enso bo se kasa ekoso ano wasi ni kunu kwase a ona hunu se sede odi tifie no ema be ma mbi attention ma no ndine to bi omo de bana ya na metwa bi wo omo se omo so kwa omo ntutu ne ye sede ye busa bi a me paacho wo mu no akura ye ni interview ko achi anga bo se na hini na bufuo be de dia mo hunu ne ye me wo kwa mi gina hedi yo kasa konya na mi hunu ne ye because kasa bi obi kam ntime frɛ na odi enti na ya papa ka se waye ni amo no se me frɛ na mka kire ne se nya me ba ne me a on kan kire me ye musa de ane papa ye okobuza sa agwohye no sa de no obi ne ne maame ne papa ne te ye de ye no nkobuza just what bi ndi no always so was sa de ne hye otirim ndi bi because getu abi a anka ye no ma se one maame te betimasi no a na de kobuza agwohye ubegya hia to obi go onyo maame na de aware na se edimo fa se o me na nimra no ho so yane ne papa beka sa ne obetima ya ma no be ya ma no bo mfa nhye tirim se wo hye obi oye ne na obi aye na gya o maame nwi ena onya aba ne ma omfa za ahye ne tirim na obi tia na wo hunu se eye na gya na ne na na etia na ne ma ngodote na ne abre watena wo sei maame tu ono ntimi ne wo betia ko betima du agu so abo ena one na ye stand steps ne ma pon ameko o stand steps o mu zo ni producer eduru kwa ho na mbuza za abre we sum wo ho be de se miso ni mu no wase ma miso ni mu ndi no what meja na odi wani mba ha akogina me ne ma nkete na me wedi hunu ni bezuban na mfre producer na mse what mi di akura na ekọ pekas abre na sum wo fom wo edi wo sane sa steps na no wo no wote a etina na ade asem abre wase yeso ni mu no wase nya na mse da bi ene ma na ba ni nyina ho na wo kọ anaso wase wo nyan mpo ma akura ne nkọ pekas na gina ho na we ni pa no edi sabe ona na otimadi wani mu be ko ama wo se ono omuduru se omo ayona na osi me nsoni mu awuja ni sum ni mu na obira ho ana nkechina no ne ba ha ya ngo be ka ne okan ama wo edi se ono maame step mother na tina da se asu ba we dia obeka se ne hu hia wo ebi o yale na ade ne kokora bi a ne won na ahinti ja nso mu ni ade ampa watimaja na woko obeka ne hu hia wo edu anya we ye wo sa akwan ne so ye de yeta dachi onani nya ne yada yete amomo a ye behwe ne papa na kasa sabi yakura yanyini ye wabrochefu otimi from farmasendo tazi vato credit na wo ne wawo no ye oba na ndimi hwe no ye ne kasa ye ode kakra we ba na ya pa adwuma na obesua ya pa ba bi de na hye na asumdi abofozo okay enuti no ye to ye boase enuti ye ko Berlin Germany abrochi mem ye wa yonkofo ne papa nom ne maame nom wo ho amumfa yidwumadi ni agro na Ghanaian community den anu a Daniel Kwabena wusu no omobehu no no mo kanche ne se adaworo ma yesre no a so nim se akoda ne ye ne banko ade a onye na sade se agya akoda wa yamfom so ne mom asante bible beka kiro se akoda agya ne na egu na agya ne nanan so a ye pepa ye ntwantwene onfa akoda ne mfom so mfiri no na maka kire memma bia wo wiase bia ne se sabia ku sabia nyaado se bibinti udika wo ana se waware kura na akwowo a wo yira ne tie no emfa sa akoda ne nkoma no meme se mo ne me be ya adwena fa ba nkoma no de obetumi aya ne se soma usika na nipa nye sanse aduane chakura nye pe sa pepepe obi anwa onimwo aduane che enye pe entade eto enye pe de ne baba ye no ene de abanoma be ye no abanoma de no obetia no papa na me ma me no me fama asem enkono so me fama asem kono so ne mum
Daniel Kwabena Wusu na mesre ne se so onim se akwada ne banko ade a akwada ma mini ho etikafo ani to sa ade no akwada wo ye boga eden a wo se ko Germany ho a ebremmem o mresa ifrise ne weyin card nyina ye German weyin card eno so ne de pepepe yi enti mesre Ghana fo mo Germany Berlin se obi bi onim pani Daniel Kwabena Wusu se de omuna samwa kan no ye adaworo ma ye nsa de nsayem ye dwato a kodana yem fom so kura bebu se de ne ho asem kura no a fa che no ne pene pumasi bre se Germany ho na ade ne be kono akobo ne bra se Ghana hana be pa adwuma bi dia ya mano a na fo wani to wase abrewai abro ho se mama mi kura yen se wo pesa akoda nya ba bi sie no be kona kwantro bi a wako ka ho kura ka fa hwe Daniel edi eda so Daniel kura na wo Bible mu a enye din ketwa etima ameka wakoma to ye mu ate Nyankopon wo tumi na Asem Mpe Nipa ne nyame tie yei entoma wo wi ankoto no obeti asem de wo asumate noke omono Oforisuo we de so hwe ya nso D4 frame sisi a eye ni anwia ba ko e frɛ no mamponten o wa no manyi heyai na wo so tie pa samre wo tene fidie huti na wo hwe ma me su a wo su no hwe ma me abro wanya 94 years na enye fiketwa o pa se wo ni trim hwe na o hwe esu ama me su se impo adwen wo ni trim se ne nanan wo ye wo nye o pe baby di nation sam kwa kuma me obetwa 100 yo se kan man wo na kom dia bro tie jacket ni bi ba mana ko awo no na no pati no ye adwuma inti itirimu asempa yenya nanan bi si asenka nanso ose awanse ne hwekura no maami asu na sebe opon obekufie inti titisika no na nam de mekan mudu odi asi odi fu so se onfa mayen titisika no 5 million maami enje 500 no fund to bibini na onka na kumantu na de nyame pe no ene wo ye aha ba de bibia ba ye boko ti maami wadaroma usikani eye pepepe enum meboa 5 minutes titisika no ano mai ano se friend no man ponte ideni no wase mfama papa jamu asibase jamu papa papa ayi die mana ni ya je papa na epi papa na bi so okay actually I okay enti won krata no de konkan on enti okwa krata ni new bag wow o say asema na woka no asema na woka no edu mebi a yenhwe se Ghana hanko ade ye nyen atete ya chacha nkofo bi nje pen nipa bi pesa ono nko ade ne edu mebi a ope ene e best agyanom so mu pia bonten ba eno ti na broche se police ni sifia de akwa beka no tie edu mebi ho no ma papafo se mu pia bonten na mo ba na mo ba ka se bi kire mu a edu mebi ye ntie ne ne afia ne to fom sister anti se sia no won krata na so bag mo kan no wantumi asan fa makuma se ukwo hwe ne nim na ya broche krata ye behu Belset. Ye behu. Eduru baby na se maame no betia ma ye nipa ni abro. Mashada na mashada agum ama ne saa o. Ya omoto ma no bi wo ho omoto omobo ase. Maame kwa akoma to ye mate. Yakopon otum. Ya kwa ne odi for Samuel Prayer Council Center wi Ibrahim Abdullah Yakopon. Bebu afu maame ni bruta. Paper na we ye free bag ni. Yakone no di for Prayer and Council Center we Ibrahim akuse bia ye fa koda odi for Samuel na ontimi en confirm maame wo da fa fidie ni nyina to dem maame hwe ade 94 hwe ne hwe ne nante no azuka wo ho fa to dem anu amanfo hu maame ne nante 94 hwe maame ese ko ada adwen ne ho wo so open ne na wa ya asem wo Mama sa nante bra me pesa amanfo hu More than a time 94 mo de to he na mo twitwa no Mama utimi ko utimi yen how pay
Asem mo hwe na mo fa ma me nsi from mo fa oba no nika wo kwa ho ansa yo yes ade no yes punish no odi for me mo akwa aba ye nua fosu so fa ni bibia bokode ya hye pa bibia hye di for ma me Asem abrahu ya abrahu sem abrahu pa na papa na respondent de me ogidie kese se beti Asem de ya bompa ya tisire nyame eso o ma ya ti Asem de oh yeah nya sai be ka jego no so oh yes e be si e bia be si so I'm respond obe respond because we are connection man na dey akoda ne etu kwan e na ade ko she hotel bin kran connection man for bi so pesa na nipa na very desperate to person otu kwan e ma so de dru babia na be man de ne ko duru se wonim se aye ne fa ge ne ko dress hu na ho fa for person one ne na ne yire no so mo ye ne yire de ne bi to ge ne ko na ne wo fa be fa no afo won te ge ne kan no afre no fo so aka che ne se on the ahead no person ko so on de ne nkrata inde o so no so be sene ko na ge frame no say boys so come so bu ni be bia ko no person ye ho yes okay odi fo jakoko na so e wo mensia hemboboa no nyankopon ye ne nsankyere ne amanfo so di adanse no so okay adanse a efiri ma me bi free priestia by ho ho so obi agene sika ofiri priestia by ana ne mani asase ho ana wa ba beto fanisika mana eda kyese wo ye bibia emfa nipa na ye na adwen se wo sika into the sika esisi no ono obe pie mo menhia ahembobo na jaba family house ofoso odimirika tu sika no okay na obi so firi enkoko bai ofoso na asase wo ye adwuma no nipa no e wa abrochire omo sika se fato asase ne si fie ma no ofoso to asase ne wie ankrata na odi ni nyina akọ wudi mu ena wo wasi fie no si fie ni kama pa ngo di nkrata ni nyina akọ ni di mu ena ni brand bae no ayem manso pa anya agoro chese sika bia ode to so wonfa ma no ansa na wa release pipes na akọ akwose sande ama no no na di sika kese asoso aye ya Asem hoso anya Asem ketua ena obi kire so mepie mu e o manhia ahembobo ano ejaba family house obae odi su na mse kan akomato ye ofo se si a ye soja kokko no gu no so no esi ani para kwose san pipa ne de nkrata nyina ama okay yes ofo so obi firi atwuma tachima ya e bai na yale de na to fom wo se hene fa no won koye fosu e hene fa e na won koye lab ahodo scanner ahodo ni nyina waye be we pie ja kokko na anim o manhia ahembobo ano fosu se ne ho ato no okay wa sori ofoso be ma bi sisi wo be bi den ama wo ba no odi for say ayade de ho no kra de ne ye wotenete me de yade de ba bia ya na me kra no ya na ma mi suru kra ho ye me nwanwan ye mi hun ne say yes abranti ya na cancer afa no redeem mod free Germany ba ye no wo de ne ba ye no eno na ma mi suru kokokoko wo so say yade no de bia me ka say yade 95% na ye spiritual so 95% na yade e spiritual nti sa ebe pie manimu a na me hu say yade we ye spiritual de a ofosu anya ade say yade na be sa na chi anokwasem say ye physical de a me ni hu tumi ene de kira doctor fo kira woko semense ba clinic wo kuma say asokore mampon ene asokore mampon rural bank ni opposite kira woko ho ene de o mesa wo yade na say ye spiritual de a ye manhia ahembobo ano ejaba family house na yade so 95% ene yes spiritual it ofo so on say obi wo say osisoroku achimi ma ya enko obi si diabetes dam so ma ya enko ma num nura wa obi si pressure ma num nuro ahodo obi abi pressure ni ntimi mfiri so kan hu say enye pressure keke spiritual wo be piem wo jakoko na anim okumase manhia ahembobo na jaba family house wa sa yade na yade ato susunsum ni nyina yankopon be fam so ayi afiri wo so adanse akese na manfo de foso we nyina ye eno nko a ofoso obi wo semenkrata asem so be pie manhia ahembobo na jaba family house wa ukọ wonsabeka amwasa aba ofoso obi si wo wie school wo nya adwuma nye wa track application wo wiase nyina bi wonim say dey bi Holland se si
wa twerɛ application wo wiase nyina bi no onya adwuma nyɛ ɛna ne maame be pie agya kokɔ nanim ɛwo manhyia ahembobo ano ofosu yɛde ne yɛma gu akɔ no sɛ adwuma na bu no so ɔsɛ adwuma no 4 na afrɛ no afrɛ na to anse abomu ama enwuma no so afrɛ no ne nyina yɛ akɛse ohunu ne ɔnyɛ ɛna odidi ne nyina ma no matu so akɔ ama so nkɔyɛ wi ofosu kyɛ sɛ obi de ka ɔso ontua wo wɔso ontua wo baabi ɔpɛ bi ɔmfa nkɔ obɛpie agya kokɔ na ɛde ne yɛma gu akɔ mu no enipa na send ni sika na man me ka kyerɛ so obetua ne installment 3 times ni saa na yɛ watua ne nyina ofoso eti ɛdeɛ na nipa wo hwehwɛ ɛwɔ manhyia ahembo bɔ Jaba family house nyame mfa yɛ so ɛnyɛ ma eti deɛ na ni abɛdeɛ anokwasɛm ɛkyena nyame yɛ adom agya kokɔ na so ɛkyena kokɔ di ko obi so odi for me ba hɔ mama ameto ɛkyena deɛ wɔ ha ɛkyena de agya kokɔ na so mia kasa anopa 6 kan na meto voso problem be na wo de be ba wo be saasa wo chichira nyame ya adom agya kokɔ na so no voso gya kokɔ no sotem bia na chira gya kokɔ no de anoden gya kokɔ no sotem bia wonim sɛ because share be 3 days enen massive anwumere ya massive form okay eti chira gya kokɔ na no odene chira nyame ya adom agya kokɔ na no odene ti wa bibi hia wo foso wa bibi hia wo kyena nyame ya adom a be hia gya kokɔ no kyena na wunya be hia gya kokɔ no kyena ampaye bedwa ade be na ade be ba gya kokɔ no anim kyena wo be sa ade asa wachi da bi da kyena nyame ya adom a foso me hia ahembobo na Jaba family house nyankopɔ be ye nyame ama ye so aye nakoa eti ade biala wo pe a wo nsanka biala wotwi bi empanifo se wotwi bibi wo soro ne ma bibi kurem die kuremu na abrabɔ ne da bia me kasa ye bɔ no spiritual ansa na wa awie pɛ yo sɛ ofoso da bia me ka asɛm we sɛ wo sika na wonim de edi wanim na obi ni sika na wonim de edi nanim an ho wɔ mfa so kyɛ wa wo sika na wonim de edi wanim he wa gimani asase galamse asase ukokɔ tena ho no ukɔ ye site wɔ na utu no ɛno ha sɛ utu ɛna ɛno ha sɛ enkɔ yie nso ma wo ofosuo obi wɔ hɔ ne na nabi abeso no da sɛ gold bi hyɛ baabi utie nipa bɛɛ 5 ɛna aba me hɔ afie nipa 5 ɛna nyankopɔn afa me so akyerɛ baabi a gold ni so ɔmbɛkɔ dɛ hyɛ hɔ ɔkasa odi for yɛ sɛ ha me sɛ da bi nyabotre ma nya akwankyerɛ no wo na ba ampa so ba kyerɛ baabi yɛ hyɛ ya akwankyerɛ no wi a wo da wa no ba kyerɛ sɛ ha na me de hyɛ nya baabi a na wo kyerɛ no kwa nya hɔ a ni wakotu wa de ofosuo nyankopɔn ama yɛ tumi ɛkɔne na baabi a me yɛ mu me sɛ obi wɔ sɛ manante abrɛ me kyerɛ brɛ wɔn tietia nsufin mu a ensu papa de bɛ da wanya bi asa no unya nsu pa nsa no da ofosuo me yɛ ne ma yɛ ene ma nya anyɛ ene nam anokwasɛm esi kyerɛ yam yɛ adom a sunsum no bɛda nhyia ahembobo ano ne befiri wo so sɛ wo yale obi wɔ ase tware dam so asma me ga bi wɔ pristia sisi a wɔ hwɛ ni ba asma dan so sa wɔ sɛ hene fa no fa no kɔɛ ɛne hospital bɛn no kɔɛ ɔba ya na me obɛhyia agya kokɔ no ɔba ya na me ka kyerɛ ne sɛ asma na ɛha ba no efiri sɛ ne baayɛ na ho akyi wade ani kɔkɔyɛ ɔyɛ 3 days pa ɛno ara akora na bɛpem ne ɛwɔ ɛma biem etu ofoso sɛ wotwi bibi wɔ soro na ma na bibi kuram na bibia ne hɔ so bibi adeɛ bia ne hɔ a sunsum ne yɛ kyerɛ a ɛbɛtena wo so akyɛ da ɔkɔ hospital yadeɛ ne yɛma waduro afei kora na yadeɛ ne kɔ soro ka hunu sɛ spiritual sunsum di akyire ɛhɔ na ɛsɛ obɛpie ma ogya kokɔ n'anim ofoso adeɛ bi a wopɛ bi a yɛ dendenden ma obia no spiritual di akyire okay sa wo tɔn nneɛma na wa si atu agu yɔnko deɛ so na wo deɛ nkɔ yi aka hunu sɛ ɛyɛ spiritual edi akyire ofoso efia yɛ firi mu na ma yɛ bere betua wachirika so ɛwɔ sunsum mu nneɛma code ni ma wo abusua na ofiri mu ɛntɔn na wo bɔ no code na ɛda wo so no bra ne yɛ sisa code no efiri wo so ne fa yiedie code nto so tie ahokyere code na ɛda wo so no bra na me sisa code no ɛma wo ofosu asɛm den sɛ me hɔ no so uduru hɔ code no me mo twetwere na ɛno afiri wo so awie me mo akɔda so ɛno ano no okay eti de ya sisa wo hyɛbere bia no oba hɔ a me de code no bɛsa sisa wo ade ama wo
Susum tia. Eti dia na ni abere mfa number ni 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Ufosu wo mention himbobo an Jaba family house. Yes. Ona jakokoro so. Tumi ni yadwuma. Kire yam yadwuma kokko de ko jakokoro. Said you di for o kasa de kina de wa nkwa yo ho. Me say me am hu say say me hwe wani am say power no an odin. Ufosu ma shebe bi 3 days. On enumere ya me see for man na me ba hai. Okay. Eti jakokoro na so kira. Ani bre wom kina. Kire yam yadwuma. Okay, eno tie ko Jaba family house nyame be nyame ne ma be ne ma o kina enti fa hodie ni ogie pa de agi say Jaba family house. Jamina. Ma memfa kakra nso so na asopa ho ncha asem ta no kwasem. Kakra am de so so nse Nyankopɔn bo nipa na obode obɛya ma. Nti wa hwɛ na wo yira wo de a tini bibobo wa agyeche mu sanke wiase nye de bibobo onyeska no de mu bi no nso asidan nipa nso obi nso kɔforo ka no afo driver car na obi nso akɔbɔ dai so obi a wone de na wa hwɛ obi de wodi ɛbɛhye fam unhu bio unhu de nyame se bɛyɛ no wa hwɛ yi a de ɔne na ba wiase ɔmɔ bra ɔno angasa ɔmɔ ɔma nso ɔmɔ ɛno na ya na yɛ me ya no ayɛ sɛ ayi wakɔ o girlfriend no wa ba no ma ontimi no ma me na o ma so ne na me na me ka kyerɛ enti se nipa uhweye ono ankasa wo ye wo san sunsum no onga so bobo bra se ti nye na adwene ana on so ma so mo kono ngo kaya no no ya o na enti entra ho na me de minu mienu nyina nim se wo fi wo kura bi na me ba ho na se wo kira kokɔ akuna ukum de ye kama se mo mpa kokɔ ni kese no na me nkyere madam fu nkum nwe saa ne sunsun mutie omu penipa e de ayade a ompen munyam ni de opeso obobra obi abrudaga tambia ne ho fa no da obetre nse bi obeche no wa wu nwan no won opewo wa wu kutan munyam kuta hyebere pa no enti wo ntra ho ma hyebere pa nyame de ama wo no entra ho nyegi nam na obi beja hefom me na ogi ye kwa no de kwo bra yi ankenye ye wo ogi anu ase no nso te ho enti me hunu se nipa wo tena wa enye tete kana ne yasi ufie ba yi nkwa na yeho ene opre o me na me ka kyerɛ na omunya wo networking na se kana ne nipa kyerɛ fie no atukwai nipa timinya 20-25 years obekuma se kwara se ko pede o kom ya tutubutum fa tutubutum ene 10 years 14 no obo suisham bossum kwakwakwakwa obo ne bra nduma mu se entena fie nche tom so amfo mu ha me gije kuma se ne nkan ama nkan mu ma obedwa na firifie enti nna de wonam ho a ya twefo se egu mu maso niema bebere na ekoso ntubo di for sama wo Jaba family house wa enum nyina waboban na wie me da bia de wo kama mete asense wo se odo gardener entra ma nwa anwe otom ansa na wage ho o ma wie enti ntampa no wasim no wababo ban no enti wabra boni nyina wo wura ma nye yie enipa nye me na me ka kire wo ne wonam pa wo ha wadwene so ne wonam na se obi be poison obi Oforisuo omfiri ayi mampon ne beba de chemso be poison obi onim za okonum se be de chemso gisa de oben wo no amakro be soma enti suzu nipa suzu ben nipa kom asem che nipa hu nipa hweniye enti masra so difo samuel se we nyina nkamom no ne opese oye bia no be bo ban ntem ne opese oye bia opese na oye oba mua yense opɛ hweman bi bre o wa toton tade change ho afa be mamie nim afa na adwuma mu a obi a mfre ne sete na hwesa sebi nipa de ensem de na hwesa wo so bosi na hwege bi a ya ye ho ade pa ringi ye de hye na ewro to twene ne nsa ko de hye ko ye nya ne size aye fia ono so nsa nga be ye no kama na ye fa nhyebu ni nyina wote ho nso nyina wunyini
nipa nso the expiring date there so na wanyi na ohome aka tere no awutu ni aizo bi so mu no e na say abebi bewu ana so nti aso no no okay fa number ntem ma abebi bia mewu say see ana okay 0246 0246 0246 0246 6666 71 17 0246 odifo dwamna gasa sabe phone na e so sa no sa na woto ye aka home so tre na o se abebi be wa 70 years sabe phone na e be so 79 we hin na wo bo brana ko ya na ya say we yere wo hu ano kwasem sabe phone na atem na so no de here abebi be na so me odi phone number 0246 66 71 17 0246 66 71 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 Ejaba family house ho na jakoko no chena yame ya adomo jakoko na so and na onya 70 years and na aka se beye ye nkuna nhye that's it ifiri di beye ye hye manfo nkuna enye ne nti tuminika na tu anamon na chena yambo abehye jakoko no okay na ehunu wa wiye naka they ring in sha na ehunu nza na awura to agu baby ofo so dwamra ye ni shan ye no bede mene na shan pa o ya de onso o kan se abanoma fa oba abanoma o ti so no sa experience in the wa fa mu pa o say friend oba o wa oh na me ko de jai oh na ofo so nipa wonso bi nwa oba na waka wasem to wa ya de wa bre nti ofo so de pese kanya ze no me o tran so ye wa ha o tran ne ye ne so wa ha o tran fie ye wa ha e wo di fo sam asem ya so aye kenja kokko na sem tran ye wa na me de American nyanse efie bi wo wankasa timunim enom ye defie so te wo enom ye defie wo te wo unkwa so menso nipa bi chawo ye hwe ma no mabufa no so dodo eno ne ye ka che se bomoden na nipa da se ne bi a wutie wankasa no se kro da ho na se ye wo ya wo na wonim entra ho se wo afi kro ye de na mafidie so ka kai wo se bomoden tu anamon wo kan wo kwa wo so masam susu checha asem che nipa koboko ko hu papa odi for someone na kan wasem kire no o kan wasem kire na akwanche o be kire no e ma na nya wadwen se wo ko na wa wo pe koye enu ti na obi ha me koye na ma hu we na ade misra wo akwanche no ye kire na se wo ko na se hu a bo modi for telephone friend no odi mi bedru fie no abai fo no kwa munyo o akwanche chokwa do abonto nya me mpata ne asa ama wo refi eti e be sre obi anko o chanso ye wa ocha bomode wa wunti no cha fa ofidie to ne tie ne ko ajaba family okay udi for sa ho na jakoko okay 0246 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 19 ofosu ye wo mensia hembobo ano ejaba family house echeja kokona so no etidie nani abere ekira nyame adom akokɔ de ko okay na watumirika na waba ensem bia ha wo no enkosusu hu nkire obi na nipa na asa akobu aba mu wie ya na okoka akire wo yonko se ese nipa asumasi kura we na da no so da bi bra be hie ja kokɔ no na yakopɔ mfa ye so enyi firi wo so okay ofosu ye ko edie madam for mamponten wo haya wa ya de pa anumanye ya aha wa ya de pa ene omo no ka kire wo tie mamponten wa da ene wa ne wa bomode na da okay yeah brena ya be ya no di for summer prayer council center
No, okay. I had a some chaps or Remopa. Okay. The friends of Cantanka culture or Pomade, Ewo Pound Chrono, Roman for no machine. Okay. When them quite no more drinks in your hands. The chair Mupa movie. Okay. Yeah, that's a so say or more ATM man or AFA. You know, D for Summer Prayer Council Center. And na etwetwe nkomo what's not that mention him bobo ano nyame be nyame ne maso ebe ne ma obi biadia asem bi ano ache ne so no ayo D4 Summer Prayer Council Center dia oba no anya atenase ma me mo akwa aba ye je dada oba pa mpom te sen mpa cho me ho yan wo ho afa nwumire ma me na bibi pamo se de wasi abren ne no anya asem ketwa o ye fra wo sen mpa cho ye fra ma blowa Udiana no. Mpacho me din o ne din e wo de hwehwe me obanyamia ne ablewa no. Ofri hin na bae. Mpacho me fi twufu amakrum. Twufu amakrum. Twufu himai. Twufu himai. Mpacho. Okay. Ma me na de na pam wa nwumire yi, wo de bedwa ato yi. Mpacho de pam ni se. Me hu ablante bia ye friend John Fosu. No ne me kan wore asem. Gitum. Osei Abrante your friend say John Fosu. No Ablanfo baby akakum National Park no ye adwuma ho. Okay. No baye me ho ade na ye kwatena ase. Ye ko nursing room na yatim. Na o prot o dada na onye afie wo so. Ndi na committee for say obi a wanye one no prot ni so anye japade o so no mbeje. O kan ya na bikodutu modo osisi so. Na ye adwense ye baye dan. Nti ahobone tom. Etwa blocks. Mkofa me bla wo hwedo no baye dan no ye wie dan na ye trem kakra aso wan bio ye kan ya ba mikrom ahemfo ho mpenifo tenase nene kan oso wakaso wan no wan bio o man de pemio no ko tenase no nwe ho no mla okọ baye oso wan bio na ufi bebi ye wona krobi wo ye fro kwa mo ano miko hu nana no ho no na yansabu akwa obae no betena ase okan ya wanya ntum no asese ade onyam kwan 1005 okan ya na nsa na odi begu awale no odisi so obisa se ye japade no se ye dan enhyehyɛ bɛ na wo ho ɔse okan so obekɔkɔsi bi wo mikro mama me obesi dan kra me no tefi na dwaye ne jade ama me ano so okan ho de okan ya ɔse obekwa kwesi bi omikro ne onfa bibi nsi so osuma bla bia ye fra na agya ahe okoto ka sapra bora mo ba ko besi so na o jitum se onkosi bi ewo ukuru ma mba cho an na opɛ no mba cho na mi ukuru mu de no mi fi kuro no mu ntina ka okosi bi ma ukuru ma na ka opɛ mba cho an okay yentio ye wie ya wanye no okotana ye na ye kwa blafo no ogya me ho onya problem kakra we dwon no ogya me ko pepa e wo nkranya di okoya wa mabio metena ho ba enfie mienu no abakrom ho wabata matres na wo fie won miensa wabata ba akwakoto no ma mi fie na o twempna ho nto fie nkran ba no ba na da fie wo mun chi se mi fie ho ko efo mansa na waba ho metena ho anu ma na ma me yale na me ba bebia amakrom no be ba ya wa ma na me dia asam no ko social welfare wo twifunyimai omo frɛ no obai na nhyehyɛ no ɔne ne yɛ na no agitum nti ɔyɛ ne ombisanse sika no ɔbɛde atwa no ɔse bosom bi obetwa 100 cedis ombisanse na chop money no ɔse chop money bosom bia de bi ɔma me 10 cedi sika no first day na wɔba no obetwa 100 cedis no otwa 40 cedis kan ɛtɔ so mienu no otwa 100 cedis no wantwa bio mesade no ko social welfare no bi fra na ɔso wasi dan ni bia ma me badue koko amame nto onim ni bibia ye nto omunya no amabio na ya mpasa mpacho onyesa wonu akoko bia mimi dua oba mimi hu ne na koko no mimi dua bi dada madua bi ma kakra mawie na oso mu nto no so gi asase na wanya hwe wo so medua koko no 2 post matom another 2 post na kasakasa ni sim ni mijai ono ne dia me ne nche onfa awade no eyesa no adi mfie sen mpacho 2013 na ehase a ye de ko wadwo na mi hu ni bi o ma ba pemene nti hyehye ya nananom ne ye nyina wa anye mu fie wandi so tususu so wabu kwasia na mu sho no so me hwa me kuma to me yem dodo nti aye na me se me mafa kala ba hana me de abadam na mo ne naka o se be man your friend say John Fosu
aya asem o te say dia wade ndi mu ate awale no onfa omegu awale no ontua ensunye sika no na afi so japade na wom no onfa maame ndome so memfa mensa man nti awale no ngui. Okay, yenhwe producers ne yenhwe na John Fusu yenfre no na yene no entwetwe enkomo togbe ahaban keke azigbilibo so kaluka goka ye togbe ahaban keke susum enyuma nyina yefa enkodan togbe ahaban keke medical ka to say owo afijase akwantempo no so uduru aso besi Bomfa Hospital Junction ho na togwe habai keke obetumi ehunu afiri orofo ade bia da wonte ase out say yesu sodwuma no togwe habai keke yemfra no ahoma we so 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 we togbe ahaban keke azigbilibo shonkalu kagoka orofo yankanse na nanamakuafo se eduru baabi na number ye no ebeso doso na watumi atena biribra na wo so wanya sika tubotom paadea OCP fertilizer ena mekamfo na mediamount na OCP fertilizer no said amount asi agi atum no enya asem keto akora eno tu baabi eton fudie wonwoma bia no orofo oduru ho a uzofo so aboagye se fertilizer bia badwa so efe no OCP fertilizer na ukwa di hu nkomo ye won be che o said obesi ayusu no nyina kama orofo so usa OCP fertilizer ho dia ene na ye wa wasem yemfra wo mo ahoma we so 034590 9437 0555 909437 Nana says 0355 909433 0555 909433 eno OCP fertilizer omo emano no Christ Inspired Ministry sofopania wadano prophetess Abigail Santoa or for prophet Abigail Santoa as one can say nyame dia mane kwa enunti no bra ne bagi bi kwa wa bra oba council no na sadia osi eye nnwuma no orofo maame no ne yam ewu bi papa wo se yesu nti me obesan aye nkunimdefo ade bia da to wa bra bosu bia no bra no pai na fa hodi ne oje enye wo dia na wo se men kan che se kwasiada wo be osom eden yakosiara oya sorry enti obi a obe pepa so obetumi ene Christ Inspired Ministry prophetess Abigail Santoa Sumbia no ne kwasiada no pa no nkron ebrei na onini nyina emesom Tuesday benadaye counseling na no pa no nkron donku brim na odini nyina ba na wieye ukuada so no eno ene wo giesom no anopa no nkron donku brim na odini nyina ba na wieye fiada enso wo ya sode enu nti obi bia da o papa so obetumi ne Christ Inspired Ministry prophetess Abigail Santoa Babesum bia no kwan da form kama sokoba pa uni site ho na odi ni juma 0243 263 899 0243 263 899 koi na the prophetess enkosom kama wabo heba and medical research center wabo heba say ya de bibre bia de fruit nua no ekosi wo nase no obetu ase na wode amaw enwodwo ya de stroke na diabetes ana ukidney ne ho aka be ma de boy ni na eba de otumi kura so tumi yo no etimi ngo ba na ekoye krawa wanhwa na anafofo ehuru untumi ngo fa ne nto maame ni upa wode heba betes abadwa so eno enesisi yade nyina otu ase na namsan yade nyina eno so eko preke sepada immune booster dropper orofo yenkonye kopa preke sepada ne bi eyimujawe anim yaduro opemfo kopa bidom ebebo papa na wasime kan cho say ado ato adum no ne sofo maame dokro no enna edi enhwe ni mu yenkoi obo heba and Medical Research Center na yenkotu ye yade ase 0257472506 0257472506 obo heba and Medical Research Center ebre no yadru hobiem na ebre no ye kotokone haze de se eduru baabi no mo kan ho obo ni mu a ya na nya asem keto akora we no ye democracy cup democracy kabi mame kabi amamu no ba ye no no ho cup wo na sabri no omode aba no democracy cup Ghana no kotokone Accra House of Folk yukuada 17 July na sa match we ebekoso wo Accra Sports Stadium enonti sika wo betua rate no
20 Ghana cedi upper and lower VIP 20 Ghana cedi and a 50 cedi VVIP and 100 and also a VVIP or for house in Kotokondia ya na mpempi no ya na omo agudie no efe papa enu ntina yen hyenso na yenko na yenkohwebi de ya house of focus betumi adinkonim no de no doubt about that na democracy cap no omo timi awini na nyoma akonkan ayenko na ye ne abrante John Fosu entwetwe enkomo John Fosu ahoma na sa ateko John Fosu ahoma no asan ateko yenko ne no kwatwetwe enkomo ya emra sisi ni enko emfa enko yanim maami nti waye na adwene se onsumo ono so a wonya saa na waye na adwene na dan so a won fa maami oh de nananam kan ye nyina wahanye wajofo kan wahanye efiri wo no asa abo nananam ma na ebiem masade na ko wajo ni bo mo fe no wama nanana fe no wama adai on fa biem omra samwa Ofosho menye collection bo hanu yani ya bibia enua odifo Japan oye ya papa adutwum education minister ne sofo kese baako e was Assemblies of God na onye na driver okay when the sofo ai we sorry pa okay inti odifo Japan just kwa ebia obia ye chiana sa ono kura o ka say ya de bi won ho enra nyame adoma kwasiada okay ti kwasiada nyame adoma odifo bebia obia no na menchia lawyer kese pa lawyer Cressy sune chamber won kan ebi ofri me am ajakrum me poso lawyer Cressy Ofosu Asem Mpe Nipa no enfa afutu bi ma yenwa ma no bi ene wiase dane ho anu adane ho bi de wo mu nyina ne se ma me utie ne kasa em se ai Osei Ofosu wan uku ne friend say John Fosu waye sorobo akwa bi so ba no ka se me manya nte se sa Ofosu no waware me bo ma me se waware ena on so to ena on kasa mu che so on fa me nsa ma me Ofosu de nte ma me ka se me nua ba bi asebe me ne no nyese bi a yafu ba ko nanso watase aye waware me se onyame te se de obusa ni onyame me mfa ne nsa nkoma no de sa wa ba brewa ono kro dia wo dia brewa dada yedino what is ayo ho ye den se be man wo tia ekwa bi wusi wuda no obabo okaka dan no kra na ye ka no Ofosu emusa se de wo ye wi so ma dan ni bi kra betima kotem esum se ka bi de be hwa abrantie ye hwe adwumadi a oni ne di ye no ekwa bi so de sese ma obi ni ama obi ye betra on fa me nsamre me adu tama ye beka che nwa ma ne binom se wonu be mate no oye ono ma sia wale ya nkose ukwa akobre ana ukwa akosu se wo ware na be ma no oye kwan bi etise ya entra won kasa me de onyame on fa me nsamre me no no huru dwam na wote wo e difference de wo wiase unya bi da mama wote de na wo gise on fa me nsamre me ti onyame do ye nto fa ba ma wo wani ansa no so nyaaw this is the time adena ebu girl say the obema or respect no respect don't respect now to baby na ka che nwa be ma no so ye friend na wa chi bon kwaso na won fa no eduru me bi ade a de be ye wo ba no hwenwu se wunwie ye o because my enkrofo mo na wo yen ba mo ka so mo sa agya kwan so betima agya kwan eti ade bi wo atenke no ma bi ususu se oba se sika bi na be pa agya no kwan a ye betima advice no eda bi wo a wo kura de ma won timi ntram yo nipa bebre on cha family ma me efie wo kotere nye ye wo de ma ha kura na ye ma de ha da no ho nto de da na se so kofa budoza okay ti e ba sre ma me e do time ma finance from ni ebusa wa na ne san wa me ho ne san ho wo te ho anu ababro no no so awale o huru dwam okay na ohiri dwam ote ho a obebo abrewa o ono so kro de abrewa dada o e ansem o yanko computer so dwedie mrazisi ya Brakasa ye duaba won waso a sewa me hu achew me na no me bisa e kra so kwa abrochi o Kwaku afei na mebeko me nkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otua didi musa no oh express
Express Group adarumenti akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amu pese mo tu kwan koye jumansu obet me do wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a kwan Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa. Accra and so Omo Carnation First Light. Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumachro for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes a dazi duri in the kekedru neza she. Intisue hun and the Nimiziana no what is she doing son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory for no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml core. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na we from the bottle. Ana yi sachet core na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nomno nyansem, enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafa afro. Saa adwade nkratoi, FD ahwem agye atum se eye. Omani ya woman. Omani ya memana. Nananum akuafo yi afuye na saduru hobiemu o. Enti wo dwedwe fertilizer afiwe uba yusu ana. Esanse afra se fertilizer woto ye amoa wo no. Na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso e ma woboka. Ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer. OCP fertilizer egumu ahodo. Akuafo a modo enobaye ebitise atoko ajuo emo ene atosode ahodo no. Omo enkoje OCP MPK 15 Anna OCP MPK 10-20-10. Akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans, peanuts and beans. Omoso enkoje OCP fertilizer eye TSP. OCP fertilizer ebusu wo bebia ye ton ya yoma e wo man Ghana mu. Enoti atufo enfre 0555-909-437 Anna 0555-909-433. OCP fertilizer papa. OCP yejina ho ma Ghana ene Africa biayo. Yanu otetetu yene bafo no ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam from ene ye ko Berlin ye ni namu an ye besen be ko twifu praso ana twifu heman ane no ye ko abruchire ba ko ye sa ba ye Ghana ye ntaba no ntia Denise Zanka. Vozo my balance many day. So for our Jiba Gani Mua, but I was here finding in a be aquatonti. Vozo mammy kuni midin and Hoya Kakra. Bema Odo Batie na Sabita Flache. Unye Sawa Jahanimpu, no assume dear dancing. Nani a walk castle be Jama Manso, a mamma quine on bezo faso. You near do the no me brea brabo yin yansa. Obanon and netie, Aquaco Fobi, on how. I was so say Janet, I know Yasum did now a warrior quasi. Sadia Ketwawi, me take Rosia him for 15 million. Wet men your bassy 50 million. Like out you put your brow 1 ounce of an angle baby. Covo could die per 1 billion actually. About him natna, 7 more ma. Mam, and no can be in within the Munuzan. But him will be batna and Nakakara, Sabi BBSC Oko. I don't know dimension ounce of Wuchi, no Yasum Dim Vanko. Now, Frisa Yani snap de Comebush, ye be catcher and say, Yaw Osei Aboagye. Ubi that snap end day. Wouldn't Jeff Yam Penim form or Musum say, I had the addition many pass mercy. It is a no one sound for any day now come more. And once I said, Duachi, Yabobra, you movie, you know, you won't be free. Kakra, catcher and say, O man and Nimran and Hoso, Namakajo auntie.
enye ne kura ba enye ne engineer ya ka to mu nyina ne say ya mo mo ni mbira mo zo brabo mi na ne ba enkoto te fa mo ni o ye ne igwa se mu nyai awlante no tie igwa se mu nyai ontum dika no ne se fata no na meye na asumdue mra nya de gase bia na waje wo ana no su kongo agiri kongo fuo ni bia wo ye ba wo ba na eno de na ngia ka zo wa ahogirim di na sa ezika we hu ye odi na ezika hu odi na de na sebe no obe gyae no wose kwan we na fa mfa so a ekwan fufufu abemba bia ti obedi watem ontum dika meye na nyefe no mu nya isa suba na ya no mu wo mu na ya mo ma mema kura so ye nya ye dodo abkoba adwama o yire tia ko fafo front oba nka na wo na nka oba di we di wanka be yode ya ye nyase ye wo platform yetimi ko tembia yetimi wale tam ye bendi jimini ye mu bidi adani jimina nkwajazem gwa na yedie banka akofa ye no hwade okay open no akofa na abane sa no wadi huni na woko na ma me nso so no ole ma minya no okay answer na me comment be ba no ye ne Apostle Dr. Amegashi of Amegashi Herbal and Spiritual Center ye no omoni enkomo simadu so emra se Dr. Memo Akwaba Yaw Osei pani pa bibia bokode Yankopon da roma me ho dene se obutantim no okay Amegashi said the ada doctor basically amafo frefre no enya asem ketwa ene de na wodi matiefo Apostle Dr. Amegashi so wode ne nche free na so ye so am magazine makru oni aka ne police house ne din hwe ne mu achia obi bia da wotie mo fidi kese ana wo se me nsa na mase mo ne mo crew ni nyina adwuma pa mo nso so mo ye sebi ebru ye ka se obi enim bibia ye obi na be kire bibia mo bia be hunu bibia na wo ba amaje ne feso na wo bo ne dawuru Apostle se wo che ya mo se yade bei na e ha mo sunsumu ene honamu wo ye oba wa na wo ye berimo ade na etete wo Apostle se no kwasemu ni se mprempre ya ye wo mu aye wo man Ghana ni wiase mu se ye ka se enhabama obi ka kire wo se enhabama se adwuma ye no afiri wiase a to se nipa ni hu na se ye ye bremu ni mprempre wo de ye pe doctor otimi kika nu brane hababa ebom de a Apostle Dr. Samuel Amagachi wono nkwada ene timi kika hahama enu nubna boma sabi eburu ahemfo ne teacherfo aban panifo ene wo na wo mu dimu enipa bia asofo nyina ba de ho yade bai na etetew stroke hepatitis B HIV hernia ana sabi ema yade efre no menstrual problem no ebi na hawana ana ye wo yade bi efre ne got obonso obi ni moyre no na ano na ye akakraka na ye sede ahonhono no ene wo yale bi efre ne glaucoma nani eye ne ya nani so aye ne wisi eso ye ne hene ensu otiso ene nkyere ene yasenkyere ha no obi oso ose na sum obi oso so wo sabi ni nipadua no ne hona nyina ye ne ya ebi ye body pains obi oso ose na batwe ha obi oso ose ni sisi atia fa ne to afa ne srase wa ye friend ni dini de friend sciatica no sasabro nipa ena yade ba akosusu ono ma nipa pa ye friend migraine asoben so utifa sabi eburu na atise ye de dadoa de hama pa de bomama uti ayedai apie Apostle Dr. Amagashi tu ase instant and instantaneously ono de yade bi beba na so ye bia o mawumu aye ema sabi amunumu ono ma ho yedai eto immediate and immediately wo so me magazine makru oni yakani police house ne din hwe ni mu asante mantemwa ye dan ya ni ko kaso ankrampumpuni mantem so kaso prison junction ye dan ni the western part of Ghana wo kajabri apawan junction government school mu ho ebono ahafo ene ne mantem wo tachiman henswa Apostle friend wo number yi so na yade bia da house sunsum ne honam no ene ni ho enkomo na nyankopon fa Apostle Dr. Amagachi so entu yade asema won so untimi enko wanim 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Oforisuo unim say oberema
ebi ne nam Ghana ha na wɔ ne nam mantam na afie bi mu anaasɛ bi sɛ bi eburu nyankopɔ adoma boa na me na nya ne ho kani a ɛsɛ so wɔ me na ni gye ne mɛma no de nneɛma bi yɛ justification ada ya wabrɛ we say deɛ wɔntimi ɛna wɔde nneɛma biara yi ne ho ano sɛ deɛ bɛyɛ adwuma na se bɛma de ma ne sɛ nkɔyɛ no say deɛ wɔpɛ so wɔde biribi ya no enti anadwo du baako du mienu donko na sɛ otimi sɛ wɔ ba na nimunyam wɔ mpa so ma mpa kasa ɛma sɛ bi sɛ bi eburu tɔma kasa no mɛma ni bisa bi wɔ ma ba da bridjo Apostle Dr. Magashi de timi keka enubra ne habama edi bomu ɛwɔ Bible in the book of what Deuteronomy chapter 23 verse 1 coming down and say mfie wɔ so wɔ barima ne barima nya adwuma ana wɔ cha ne barima ana ne barima ntimi nyina so wɔ barima no ɛyɛ musuo sɛ wɔ barima ne sie koyi nyankopɔ ayɛ wɔ saa barima no ba wɔ se yɛ mpamo Bible se yɛ mpamo enti mɛma nya adwuma Bible se yɛ mpamo because ɔman na atimu no wonye bibia mfa mo ma kanipa ho saa be ma kanipa eyam so saa ebinom na ya na yare asofo dum bi na yare a omukọ yakọ asọde omi yetena mu tan ne firi so okofia onko ya adwuma biada enti opese nyina ye de ye ka ho enti wo ye berema asabisa bi eburu okania na nya ni wani ene wo berema enti wo ka the book of Proverbs chapter 31 verse 10 aka ya de ba 18 ho a wo so wayire pa no mani kunu kania anya dai enuma najo na so de wo ba da bridjo unti benya adwuma Apostle Dr. Magashi so okeka nubna ya just apostle okane ni numa na dwona na dwode na wokɔhwɛ anadwomfo ani hwehwe ne gisa heye ya honum ne ahemfie no wo so de hahaba bi aba ne habama no berema ne sɛ de ebesi ya ne yebubodin de akyere baako wo ye frɛ na prankam baako so efrɛ no wodenke baako so efrɛ no mantalabo ana baako so ɛwɔ hɔ no efrɛ no maagunde ana pozozo so wɔ hɔ enti so pɛsɛ wo berema pozozo na no bɛden yes pozozo no na Oforisuo akaye masem pozozo no emrantie na doctor fo no ni Apostle Dr. Magashi yɛ adwuma no a doctor fo no baako wɔ hɔ no yɛ frɛ no Dr. Morrison berema bi eguna hem no pozozo na yɛ sade radia baako so de Dr. Kingsford wɔno so de ne yɛ frɛ no mantalabo no wɔsi charity begins at home da doctor bɛka sɛ na doctor fo na de ɔmo yi obabia ni asase so a me se berema bi yɛ adwuma wɔ Apostle Dr. Magashi wa no wɔso wɔ no de wɔ pedie mu ɔdene ɛwa ɛyɛ bɛdɛbɛdɛ ɛyɛ bɔ ne tirim kose kotiri pomponi ɛyɛ mu ɔdene pa ɛnyɛ Apostle Dr. Magashi aso yɛ ɛno na ɔno ani din ne ayi ne ho ano sɛ amagani Magashi a ɛne ehu ne de amaga ho na wo kai the book of unim sɛ ɛmɛma na sɛbisa bi omkwate ombere ma ayese katrevin enkuruma ayese domunkapu wa ayese tontoro unim sɛ saa mɛma no mu pɛ mu ho fɛ pa ɛne ma wo mu to so wo mu de kaka ese dwadam aya Apostle Dr. Magashi na Oforisuo ye kasunsumo ne honam mu obere ma na akye akohem sɛ enwa ekom de ne bɛɛbo so me nan no Apostle emene yaba na yi anyire nche sesen wo ka sɛ na no ba bia na ne koda ya asabi sɛ bi eburu na wo body ni bɛ Mike da nya wo mark no wo waba da bridjo ba ku bi ho wakai wa makai asem and the book of Ezekiel chapter 23 verse 19 to 20 was wo be kai won prafo a wɔne wɔn bɔ adwaman ɛwɔ Misraim asase so na wɔn akɔnɔ dɔɔso nti wɔn miamia wɔn nofo ayɛ wɔn pokua na ɔmo barima no ɛte sɛ deɛ yi afunumu na wɔn aho baa te sɛ deɛ pɔnkɔ saa bɛrima no wɔn barima ayɛ dɛ soso ti Bible kura ɛka akyerɛ wɔ sɛ ɛne ɛsɛ asɛm na te saa deɛ Genesis chapter 43 verse 11 wɔsi sɛ te saa deɛ no wɔsi momfa akyenkyen kuro kakra momfa kurobo kakra momfa nkateɛ kakra na momfa ahabanmono kakra nkɔmɔ ɔbarima a wɔntimi ma ne yere ne ho ntimi nsɛpɛ no berema dia wo se wupia na wupia ne ye no ba di nsu okwa ahemfie wa wo se wotiam se awich jeez efiri se wo se wotew de wo keteka Ghana ha nyina da Oforisuo Dr. Bia ni hono ma obetima ma berema ye kese chese Apostle Dr. Magashi award wajema akomako 25 na asemu ya maka Mr. Papa bi Balaxia ye friend Mr. Sylvester o free Spain Sylvester Japan unimisa watoka abra Apostle Dr. Magashi say honum no wa ye adwuma no ba ya aka ni sisi no obi adi ni ho adanse atere no wa man na drama ne berima ne se de asie yire nkyei no papa na toka ade abra Apostle Dr. Magashi na eye baso da wo pa Apostle Dr. Magashi wo de ma wa ma wontafo mienu miensa ope be ma na wo ba eye Apostle Dr. Magashi because the book of Isaiah chapter 54 verse 1 coming down was it tonyom oboni a woni ba na woni bie be do so akyɛ de wo ye dai wo bi
enti so otu na mo ba Apostle Dr. Magashi asoye e wo Soame magazine macro oni akane police house ne din hwe animu ana konkran pumpunu mantam wo ka so prison junction ho ye dan ni ko bra hafo ne mantam so a wo hensua tachiman ye dan ya ni su kwata kra dia o Apanwan Junction Kajabri Government School mo Apostle Dr. Magashi eye Dr. Papa wotimi kika nu brabom Oforisuo nim say wo Bible sasa bi se bi ebru munni diana bana mfa da haba nsa yade anokwasem enye Ezekiel chapter 47 verse 12 coming down onyankopon nim se yade betima bonipa na heaven ni mpokura ye kro se wo yade ya heaven unko bi nyankopon be se buaten efiri se ye kro de ye kro to nwuma hye onyankopon ayede anim onyam na anwonani abrante we free from mantem anwonafo nyina atena se enu woma si ni hene ese apostle ko oman Ghana ko tena sante mantem ko tena krampumpuni mantem na ko tena takora de Apanwan Junction na ko tachima sa ko bosese yade haban ni nyina emaw enti anwonani ya Fred Amagashi ni dini si Amagani Amagashi ya eni ehu amega hoho di Jeremiah chapter 15 verse 12 wase dadie bitimi yedai etwa dadie bi mu enti barima mo sori ya niema enkoye mama mabrabo mo da mo soso nda ye basabasa sabi eburu ya adwuma niema enkoye abone bone de onsem sabi oba bi so ti awade ase enya de awani je awie opeye because be man wo fo chi Apostle Dr. Amagashi say brana so ye na wo ma ubedi anko wo ma de be man di wi obeka fie ene be man bi a ti sa aboa confirm wodi aduane atoko aburo emo agu nanim so omedie no na nani hwewuram anaba ni bi noa fufuo aka banku aya abete aya nkrankra aya nkatekwa aya mutuo papa bi banku di foriye ade ma umadi awi asesa nko ma oba ne tene bra sunsun no sabi eburu obi gina kire ode fa efisa ahemfie wanya dai enye na ahemfie obesiesie ya biko kro bia ba betrem ama waje aka ntan so ntimi ofa agro dwuma ne ka se ye ntena o medua dum kuran besie kro ti anye eburu ade abete ma bo amotokura di no ade wa abra yanwene nam ti yade bia da besie Apostle Dr. Amagashi aso ye no otu ase ema ho ye dai eto yema no aye 0547 04 47 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Ezra chapter 10 verse 4 was sorry na wo so na asem ne yedai eda ne yedai yeduachi ye pe doctor otimi tu yade ase Apostle Dr. Samuel Amagashi awoye Amagashi Herbal and Spiritual Center Kofarbai yenu omo ena twetwe ko pani pa yebedase de adaya wada yebesai asia Dr. Apostle Amagashi of Amagashi Herbal and Spiritual Center de be yade na de kwa wontumi entuase emfa emma orofo emema nani agye nkomo no papa me phone nani na blinke no enye me na me to no nyemo metumi a kire Apostle Dr. Amagashi na enwoma akonkan ya di asem bia to ya proso maame mesre wo se ewiase abrabo na ye bo no yoni papa ho inipa bonfo na awade enye obia na ne tie yi ewo ho enka ne saa enti si eka se awade obi etiranye yi a metumi akai waka ho efiri se bema ukofa no waye na adwene se de mpanifo ne nananom aka no omfa nya adwuma sabia ku sabia nyado ansa na court ebeba no nananom edi asem wa ahemfie enu bi na mukodi ya ukunu watwi afa nananom so no ekwa bi so no omuade enu ntino kamede de mesra wo se ye bana deja ye besa akona deja se wo se onsi dan no emma wo a wo gidie se wo na abonten na mom se kwase abu a wabu pa no de Asem Mpe Nipa yente ase ma ne o kyena so ka ho efisa asem ba ye no kra wo se 2013 wonye na adwene na utim wa asempa akwa asore we kai obi a kai oba bi a kanye ne se wonya ho ne na ne nam no emema nana o ebiba o siri abrewa na mema no ya ebi frefre o onfa ne sane ma no ntino wonye na adwene se wopew ma menka asem ba akon kyerɛw awade ya adamfo emutimete wate fa ne sane koma no
next time my producer so ye frɛ no me ka hello no ana hu sɛ jane banana den ɛna ɔsɛ ɔmfiri biem ɛno nkyerɛ sɛ yɛ niwachi kwa akoma to yɛ mate bibia bɛkɔ so kama na enwoma so akɔ nanim kama Lawson beverages frɛ na Lawson beverages me kan so Lawson eba mixture with abadwa so Lawson law care mixture with abadwa so Dureman capsules Dureman bitters with abadwa so na Dureman bitters no ɛna me kan so twitwa bi nebu bobi efiri sɛ memma na gya tumu memma na gya tu memma no kura kyerɛ sɛ wo kompa so a nyoma konkai ɛna afin so no sɛ wononom a cholesterol no wafuna edin ni nyina no ni nyina etumi ekofom memma na gya tumu almost say infections ahodo pii no esan say ye haba ma no ewu mu nti no ni nyina no so otumi ekuno ba bia ton san etu nsa nyina no odofo yenko ne enkopa Dureman bitters ni bi yentwitwa bi ne yemobɔ bi odofo say ye pebi atopa dia ne afom kwan a na empo ye pebi aton ewo ye pabo ene ye restaurant ahodo a odofo yemfrɛ wo sa emabui eso 0242133577 0242133577 na nyoma enkonkan burukutu ya bemanso so ni burukutu no akakaduro na yimu mase tinkom na akakaduro dwuma edie no odofo wo de tra burukutu ni bihwe ubetumi atibia di okala beto so kama na empokura no sɛde burukutu no bema wo anum atimi ate no enya asɛm ketu wo odofo wanum atokura sɛde na akakaduro no bema watumi atibia di na watumi agina wo na so pa odofo unimfie du nwotwefo asɛm ko burukutu so oba pemfo asɛm enkoso na Food and Drug Authority waji burukutu atum no the stamp na say dimayam say etimi ton organ member 0244620294 0244620294 na ye kope burukutu ni bi na wodofo dia be pa na duru ba bi ma wani waje dem fantini be kan kyerɛ dia be na ma wani waje dem o se eye bia die be bia eye club bia na me kanfo na me dia ma wanwumire club bia no ne o se chale wa ma mani age o bitwitwa asan wa ma mani age papa orofo aponto nya badi ntuo no nyina no eye club bia na me kanfo ba Ghana mam ha emfi aduasa nan ni nanim nwu aseda club bia no amanfo aponto ne yiyo no nyina no eno a ene omo de eyo once ada wanfa club bia ma wa yiyo na se no nso na ama eno ntino me kanfo na wotwi mu wo mu be ye nyina club bia ye wo ne kase ho ene ye wadantem no ewo ho na amanfo bi kyerɛ sɛ de ho ti atensu a club bia no de papa oba pemfo no bi unifie du nwotwemfo asɛm enko club bia so kekrede ye ko akoyanim yenko ne ne ahwɛfo ene yetiefo enso enkotwetwe nkomo 0551931931 0551931931 0548931931 na nsɛm a yɛdigu ya pono so enne no yɛhwɛ na yɛnkoka ho asɛm kama 0551931931 0548931931 na nyoma enkonkan eduru ba bi ade sase ya na emma no homa no die ni papa kwaku enti sabre die de wo mni say 7 pe makase bakwase de kana ro okay hello kwaku njoto empo na dai nti abrantes wotie ne a mami onfa ne sankoma no so susu se abrantes chance no susu se mami aboa no na ejapade ne de wo mu no so fa no onfa mana mami e be kire ne kwan onfa sanction to fie ne so okay hello baby afrefre udin hello okay gugu sana na telephone na yin tete phone fa je wa be for so rem na de wa rem ne yanko yen okay hello baby afrefre udin good evening ma jo so kadache baby afrefre udin edin na kwa no de be so yetio hello Chon free TV no mi eni nkomo ukaza free crow from yetio Oshemo numreta na shema minyamoda. Ananda mdena muta. Okay. Ba
I mean, she help, maybe now. I was even the some pen. Okay. My shomosa. Number another time. Okay. Yeah, bet you pa. Hello. Hello. Yey, jina ye say young woman no ayasem. Omono enhumano. Oh, inti mami. Financial command ko anim. So ti ase. Entra won ka se awade en fa nko heaven. Bo babua awade me awade ye kwa awade ama ye neje. Ye nkwa awade m ko face trouble. Nipa ndi head makwa awade hye wani. Wo se wo de wo tra won fa memfa ne santa awade nda so. We awade. Mo start say netie. Ebi abema bi kura betima ba wa be so mu na wo so mpanti ebi kura na se be dan no kura no wo beto so asia ma wo. Na kwata bema ba ko na wo. Mame, me abema ni bi. E wo mse mema mani de mi. Ma ye no ma bi obi enko ye. Okay, hello. Hello. Ayo, one ye. Yentio, nana. Ujina sope. Ujina sope. Ayona papa the fan of Abba Mammy. Yetio pa. How they can you be yetio? Aha. Also can be. Because now the land the same. I know and just a woman, a man. And now, on idea, a month or man, or none. So, a food but no. They quite the house. So I said, so, and you have to know. I should be by Jack. I don't know what to say. Now, I'm not in jail. What's that here? I'm not in jail. I'm not in Okay. Hello. Yeah. Ajuma dase. Yanko nim say dia ujuna run about and you know ambulance ni bi ntwem wow no. Yetie we. Okay. Just so can. Abai wan de na American kakra. Okay. Best abai wan papa no. So ko ye die ni sabaya ne ne bawo. So nya ne bawo. Don kunu ho no hwe no. Da ba kwala bi wa nya oba. E ba sa na so den. Ba so yiro wo hwe na Nyankopɔ tu pagu no so ma ne yi. Da kwala sa so Nyankopɔ kana kuma no fo so be yi hwewa. E so kra tawa me fu ba. Etmestre papa no. Anya bushafo na chakura no chanze. What you say no bibia city bia no munya kumapa e banza kura no. E Nyankopɔ bebua. Na ba ko na ono de ma me na ono atawale no tu osisi no. So bi predia sa ne kwasi aka cha nam na ma namfo a ko tie de nyantapo. Je do so osisi no na ya le bi bon no ko ba bi. Ye so osisi o ba bi joba pa ne chewa. Ga be du wa do de trouble isi won faso ba. Danisiano me da so bi. No okay. Yade de ntimi mo no ma me so ko Jehovah Witness ntino. Ontimi nyane ontimi enye ne. Hello. Okay, ebre na yebe yemfa baako. Hello.
Yeah. Sompa bedi de. Yeah, bedi de. Bedi de yenti o ye no. No mamunya ma to, no mamunya ma chete be jafo ni na. Na o se me boss de no sato na ka den se me chane pa. Me de no mo aduma pa. Wo sresre. Ya me Muhammad bi an ko to che ma bishop for o adan temple na se. Me che bi ya me ma me nkroma. E ma na de anyimre. Okay, what Dramponya said, Dear Mamentia, Reverend Father Angelo Opoku, watch out there Akokero Training College, me meeting no say Hubert Seminary, and on Amkokayan Simanya Sofono. Production line no Obi Biada Asem Hano na Unya Baby Fanfa, ne say Unya Quanchere, na Sompa Asem Mpe Nipa Yabuano. Production line no more or more TV no any guso no 0243 585878. 0243 585878 and now 0552 095593 0552 095593 we any ma wo frisi yeso a yebetumi akwomwa eti maame de okomgia no me de aka kire no fa kwa adwindwim ate na ukunu no nyame ya domo afri kire ko no ye ne no betwetwe nkomo wate nye bibia na edu babia ye no bekasa okay. Cynthia. Okay. Cynthia ne do your friend say ne mama Dora. Any awufrima omo US Samuel omo tefide no den. Dora pe anso ene na wo tu. Ene na wo kwa America. Baby wo ko bi anso no. E de nyame hira e ma no. Okay, ye kwa yodoso mimu. Ye kwa no yodoso mimu. Se tina ka kire obi ni nam via. Ye kwa no yodoso mimu. Se maka se odoso mimu no. Ka kire obi. Eno be bi nam kwa so.